maame na frim sese fie honom na aka me ne nkwala no nko a na te honom me ne nkwala no nko a na te honom enti me problem nyina ne sese no se adwuma bia na obekọ a wo se enye yie akoye sunsumu asem ne fie nso no se bi obosom ye den ewo honom nti enene 2 weeks ana papa bi ka kire ye se ansa na obeye adwuma ebeye yie no gise wakwa akoye amamre ewo ufie ho ansa na wo ye adwuma akoso kama me ka kire wo se ne se sunsumu asem wo se bi otue woni obia oboa wo sa famu no mesumini obia wo honom nti mehwe mo program no enra no na program na ekoso ni mu ana na mete se mo ka se obi wo sunsumu asem kra na se bia o problem bia obetumi abana mo hu kwan a mo be fa so a mo be boa no okay enti sisi ano mi problem nyina ne se ono de me ba ha kra no ompene Akoma FM nso nkwala ne isu ha me a meme no musu ha no sese wo beja me ne nkwala no ho akọ yesu nkwala ne bi school no se book so omu school ho ne ma nyina anye nti mi ti program no na no ye ko ayi bi na me ye se da bi me save sika no na me de atu anamo aba na ma ba behwe de mwa mo beboa me nti ade na wo hwe se anyama ho me pa cho de mpesa mo ye ma me ne se sunsumu asem se eye enu na edi nyana 87.9 eya desidie na me sere se nka mo beboa ye se be ya ne ma mu be mre na yetimi ahwe nkwala no okay wo se wodi ni biem Fati Ibrahim okay ana wukuru no ye friend saying omo friend Ekins omo friend no anase ni din di Ekins ni din di Ekins o se boate okay ade adwuma no wo ye me pa cho ye driver ni taxi trotro anase cabin no de me pa cho twito yinka okay ana won so me de me ye adwuma ade adwuma tonema ade niema mole ene banche mole ewofie patran okay enti be ma no hia no we me hia no Ekins o hia no me hia no bosom cheche asante mampon kro mente asante mampon ho a okay kwa be so fa so kire me obi na connect ne ma wa na say kwa be so me pa cho da bi obi an connect na mame ase mi kra mi hu kwa fa so ani say di ntira wo hu kwa fa so se bia wo ka so obi na connect na mame nti wo se onim kwa ye fa so ohun sa wona mo na ofre obi ase sa me koye okay ti woni ne wa ye ho ade me pa cho da bi ono so ye kramuni onye kramuni I see oya asantini I say bia o hia wo no otu ba se enye sabi esrimfo nkwa na ye nkramufo ye wasante kramo me pa cho da bi wa anya me ho ade me nyinsen me ba panyin sa tam na me papa ti ase na maame ene ne ba afie nti omo ba afie ne na papa ye se o se wa fa ne na wanyinsen a owo na ofi se wo betumi ne natena na opena bra ne be ye ne ho ade Akoma FM 87.9 still ha wo nya ho ade me pa cho da wona bi na am chan fie say ni me ne tena 11 years ni asanya Jenny ketwa ama se me papa no kra afrim I see 11 years say mote do prapra mu ana say mo han fie na mote yet na busua fie na busua fie no so ayete no na o maame efie ne yewo o maame na frim nti na o maame nua panyin ne wo no nti na me ne wo tema ne nkwala mienu no ti mi edu se me be wo me be ya me ni chi ma me so nya stroke nti me na me ye be ma ne ma me nya stroke me pa chan be ma ne ma me nya stroke nti me na oye se me mra asante mampon hono na me mehwe o maame no
nti o maame ne hwe ni mu no na me de wo me bai ketua ya me nyim asem na man say nyina etie wo we nya kokwa masem bi asem we ni di nkomo kokwa mu nti wo ka che me nkwa me nka nche o kwa mama nti stroke ni me de be hwe o maame ne saa Emma o maame ni free mu nti me wo ye 1 year pepepe na o maame ni free mu okay nti aka ne nkwala no kwa ne wo fi ho nti for the past 11 years no worry winning na busu efie wa na wo de watara me pa chan ti sesi aka wo ne be ma no ne nkura no nko a be ma no ewo mu ana wo de car wo kotema habo eho no o ye adwuma wo de car kotema habo dia say wo niema enye bad me pa cho no ye mate no bra bi na ye adwuma ase mate twa ne ka nti eho no ni na o de lances ti lances ni mu no e na so pese o pagya mu ma na ye kese na opeja lances nim opeja lances nim no 1 year muni uko station a te say obi wo hono ma wo ko tematu akra na one ne ko ndi say no ga cham say adwuma na say ndi say what fi a wonya adwuma anasa wo de ka ne ko but adwuma no na ehye da nko yie oti fi a wonya adwuma general for how many years me patro nyame aduma January no wanya 1 year nti ekwa be so na mo fa so a modidi ehwe abusuan ne ade me time bi wo hono ma me mole adwuma na me yede me de support na ze no so mole no aburo bae no no mo nto ti mi jai sai kwachi gari chi anim no enam se me ho na ho o mo so me manager no o so ma me nkoja ho bi nti sese ni mu adin amame Michiro na be man your driver ni nti no what na fie 1 year nti apart from driving adwuma no won to be nya adwuma bia se be man konkoye ya what fie 1 year what fie na da bia wo hwe wo ba nanim se wo koye adwuma fabra na se wo koye den na fabra Ekins atena fie woni ne wo masai me pa cho mi nsa ena dia wanyim na chi wanya say me ba cho 2.5 years 2.5 years okay ena wo sanyem me ba cha wonyim aboso me say aboso me nso 7 months ukuru adwuma say 1 year ni ena mo wo ema miensa wo hodada enti die enti na wo say kwa akofa another nyinsa foforo san dia ba wo ne wo na tie oba ware for men kan cho say fa ho ka mani ukunu but eniema bi owo a wontumi nya fa mo ho bai bra ho kire wo hoi Fati mini wo me say ukura dwuma sai aho kire wo fie wo me yensa nyima na wo sai nyam se wo 7 months yi oba kra ho niema wo duru 7 months ya ye toto wa toto ba cho hospital kwa me nkobi meba okoy na memra 20 eye juoda ai ena ye juoda obo ade na dawroma ene so ode a che ye me no mie no yete kwamu a eyadom ene ahumobro ne bi na so ye so ebi ko ye ene adwuada weekend no wantumi ama ukọ wonu konwa ho ewa adwuma mu a ye di kojan ene de abobo ho ye so empa so nche wonom ye ni ahode ye nche wonom ye ho nya fe nche wonom da bi adum bi ena ama ene me no mie no so yeti ase nti yede asendam rempem wasiedu ena de ebe matwedi aponya nkrompon ewo mpempen so nei so ode ye ba bedru nti bomode asa obeka me ye ho na wati me nei de na wo awunim se din no ye Maa Akos na akoma mu nsam dwumade ne bata ho esanse eno ene adwuma ye nyina so ye enu tika ye ho kwapem se no me ensa ebebo na nakua koko ewa ha ene koko no ebe pai ro ekua ebe pai ya bai die nyame hunu ye bobo a ya bai die ya tuto mu aba no nko ade nsi won wo de be wo so ne fa be wo so na ye nkrokro wo sesumo edu afa be wo so na ye nkrokro na nyomba no abo ya me so ma ba ki wi
ene na ida asam no ene boy ene boy boy na boy enyu be na ade abeya mabaki wi so se fa be wo so na ya me so fa be wo so anso e wo nyumi na ena odi abeya na yidi ama we ena mesumetimi abaki ne sa no it's better the work and say unse dru juada sa na nyame hunu ye mobo a na ye de aseda kese amerade nyame nye ni paidie na oye nyame die wo hu ye mobo a na ye de aseda ama no nti ye wa ha di nko a die eye de ya obi de baba be wo so e no mo de be wo so ye bebre wo mo de be wo so no yesu ye ni abere pa na ye wa ye tie fo so ani abere ya hwefo so ani abere papa ye be ka bom na kire se de wo ho bia na ye de ahyehye so enti ka ye ho na ye nkwana hye ne so mame ya hwefo no bomo de asese Facebook na mo hwe ye ne a mo be follow na ma like na ma comment na ma share de ama ye ehun ya ye pa eno ye Facebook page no mesra follow ye like comment na share na YouTube no so madama mo hwe YouTube no mo subscribe yen page no na mumia notification bell no so adoma bi na da ho no enti brani nya so say ya double say ubenya notification no se be ya won so be share say one subscribe media ba sa mete konkore na kire se akoma mu nsem fa asere no enti bo modi aso be subscribe e di amaye na wamia notification bell no so enti breso a na won so wanya notification no na watumi a share aya menhwe nko a bo modi ase obe share e di ama afoforo so na wo mo etumi enye bi a share Pastor Julius Naba e wo ha Evangelist Samuel Mensa wono so e wo fia na mom ene awiai mama kan show say media we me kan dia mama me ho na won so fa ho gina ho e fa ma ho me say I will never forget those who came with the lamp when I was in the dark. I will never forget those who came with the lamp when I was in the dark, not to fix me, but just to sit beside me until I could see again. Enunti sa ena me make us obi ho a onipa bi ye ne papa ne ene ya no de wokai but ade chia na ne refi papa no a enipa bi ede eye no enipa na ye ne papa pen o ye ne papa no nani age na nakua hwe ena no menhia na nakua nka mewu o de akua kokko ye me no nanso ochina makua ntia ne naso ketuwa bi bon se ne re be fi papa no akua ye no a na wo di ne ho adanse ye no ne re fi afa no one na etwen oh na nye ona aka che me se akua ye papa o jai wa ye papa ntidi ai ne re fi se mre no ka se ne re fi da bone ketuwa bi no ne re fi akua papa o ye no na afa di aka no nyina eye manso but mesrew se wo bi ye bibi mawo e ma ore mfida ya na ya se ni frani wo hoi ne poma na ni efrai poma no na kire ne kwan no odi asi ma nyamenya na dom na onko ABA Herbal Clinic na Dr. 3 days Dr. Rasta emwa no na nani no ente the first thing obeto atwene e poma no a na nani efra no ne kura no onu adofo ma renfi ni a waboa wo pen so ma 20 cedis kura na 1 cedi kura no sada no se wanya no 1 cedi anka buada kenye yi ti ma renfi se nipa no yenkoso ankai wo no abrebia na wo mo nso nkoso anya ne wo mo ye no emfama obi ye papa na wo de bone etua ne ka eya na osan ye wo bi papa na eha no obeye sa ama ono nso ni nshira abono nti mpanumfo se eya obi ye wade a ose bibinti nti wo defa bibinti eka wo bibinti se nye bibi anka duma me di bedi wo no na wakai ne nanu wo ye nanu ni nti na watwa so no nanu nti ena de wo kan wo de ache no no nti nanu nti bibi nti ye de hye ho eka asem nti se de etie bia no
edua ben so na ebehwie nti se bibi se si a na wo so wakae bibi saa no na chese mo hunu kwan a mo be den mo be fa so me so me de no me saa de we me de ato mi kotokuom e ka mi ni padua ho ada bia me de ye obi tum busa se na idea na me kai ade bi nti me mpe yonko bebre se be ya ade me ntumi nye no me fo so se me ye nti me kai no na de me kɔ no no ma kai se da no nti asem we nti bibi nti de we ye ma me nti ye kɔ so nti esese me toto aha ne yi ana se me de che no esese me hunu ne kan yi na me hunu ne ye yi se be ya enkofa de abuchen so saa anye de emma because obi your papa na de boni be hyemu a Bible say no me mpa wo fie da nti eno no na wakae ho na se de emma woni ne ntemo nye kama bia no wasiesi ho kakra na aye fefefe na bibifo saa de ne ye dodo boni aye ha ye papa na de esrenum wakai badade achi na arefie de wo ho na so kae se wodi watam na wo be kae no saa so na kae papa bi no no so ye de ye wo no because oye wade a ya wo kae emfie petepepe wo kae obi ti a wo na so emfie petepepe wo kae na ade na oye wo papa no wo so wo kae ho nti kae kakra ma bibi nti mra wabra bom nti ene o message na ano eden pa be da se nyamisha papa nti akua ene ye te ne kan na so ngon ma ye nkɔ na ye mfa ene cases a ewo ho no ye mfa emre wo na hyene so ema yen se wo hwe na fe wonso wo de o message no eba se eye normal message and se WhatsApp message no wo de ba ye behwe na fe yakenkan ni nyina kama na ye de achrew sanso na wo case a ye production line no da so 0552601529 0552601529 enti se wo de ba wadawro ma baby awo bia no ma mi wo case o me ba ma bedru a me fa he eno sa no producer ebefa na wa kire wo kwan no 0552601529 0552601529 na onso ode abanemom se onso asem na ekoso no opese wode wo message eba eno eye 0533487726 0533487726 either on WhatsApp and I say normal message yebekai na yede amamo mamenko na menemi nua bema bi enkonkodi enkomo bema na mame mawo akwaba na pomote say nyamyandom me ho ye okay wudin bacho me de kwame de en bacho me de kwame bukari oh okay enti ene yene yenua bema kwame bukari ena eba ababedi enkomo enu nti te waso na etie yenkomo no eye papa esanse oba bi eye ede bema bi esikan edwananka enti kwame na hine na afri bae me free bonsu okay all right ewie de boko ma me mpachew me ni wo ba bi yete oya me yire ma ye no ho ade na me hu no me ne wo ba ko ansana me koye no ho ade ti me ne te na anyensan ne bae no ena me busuafo ko hu na busuafo no mo ye se wo wia na ya ba se dia ma mbre tie wo wie na ye koye no mo ma ye kwan me ye no ho ade me ne te ya wo second one na in fact ena ya wo third one na in fact ya sitina ni mu no na nya hodwo kura aware ne ya mfa ne easy me nka se ma bre meka se me ne mienu nyina na ya bre nti eduru baby afi na ase ya ware no aye bibibi situation na ya unbearable nti me fa adwen se baby aye te no enam niema bi na ekoso ewo me ne wo no eni abusuafo ni bi ntemu nti me ye se ya free baby ana yete no yem pe baby foforo nkwatena
yes I ko be fufu ko tena in fact still na abrabo no ase nsem bebre indicators na ekoso no enu an ekoso enti ekoba ne say mena no aware no ase ntawanta kakra bam nya ase ntawanta kakra bam kasa bam ama meme yesi yanko yenchi yansa nko ba bia na ye wo no yanko me mabusuan fufui fact wan fa na adwen ama me ye ya na me fa adwen say okay ene me kwa obi di ekiri aba ma me ko fa me ne me nyina di sadi koi back sadi ko menchi na ma adwen ye me say oba no obeba wa ama waka ho me ye di metumi bia me bo opapa amane e wo fon so menti man ko sa abre na me so menti apo ti me so me di tu kwan kakra sa me ho yare ya na me ba nti sei be say 8 and 7 months muni na oba no dakro na me wo me tu kwan a me ba e na opapa frame me say ade chia oba ne say obeba na ya be sisi asem no na me say me minni ho akina nko ade me nyame ho je say o ma memre kakra na mre na ayama ye no yama na be say 1 week ni duru e frɛ wo papa na wo papa say ababa wona afiri ni nkyɛn asa akɔ ba bia na wote ntino sɛ wobetimi aka asɛm na agye sɛ yemi yenu nyina ba me frɛ ababa wona wo se wo mpɛ me biu free na ko wono wo ba ma foforo wono wanya ba ma foforo be wono wo kyerɛ sɛ me na me di kan ye ntino no so wa ye nsɛm bibiri but enu mom die hia me titiri ntia me ba ha wie ni sɛ ye ma me ansa no in fact first one no odi kan wo first one ni mu no me nanti si ankasa odi kan wo first one ni mu na problems bi bai aye wo no yonko ba bi kura nya problem ema oba no kan bibi sɛ sabi akura no wa wo na di abɛhyɛ me na enya me ba ema wo no oba no ebodua na me nyifi wono ane bie na no so wabodua na me force wo no ane mpanyifo kan ya na ye dane no na enum no nso so no in fact second one no mu buy second born buy no so indicators and pointers bi eniema mi hu no ya ware no uzim di kan ka say ya bre a me mpese me ntimi nkoni ni nyina mu me no ya sofa emu ntakwa emu problems wa how nti ema me be suggest say woma yen run DNA test if he say eniema na mi hu no na me ama adwene mu ntene me Akoma mu nya fine timi ye say woma yen run DNA test na da me boss asem no so no ma me ma fa na hungro so anya easy in fact wo kasa ye wo ye dede in fact ntina me ye ma adwene say ye trust issues say oba de ebia oba ka say ade itina me na ne tina me nyini ni sa adwene na ba mitim nti wo mu an wo bisa me say ade ntina sa adwene na ba mitim say me pese me yesa na me say o programs na me tie ni ma hu say o mo say o mu ye bi wa Ghana me de na ma adwene me say o mo ye na obrit nti say de wo obi wabo obi dua wo nkola no ho no nyame nyukura ni da me ne ya ye wedding na ya ye engagement asa ya wedding da ye wedding kura sabi me sofo na we gina mu ye wedding no me pese me bu ni di wono kura ka se enuane mum yenu amo wari omo oba na ye ba no so na nam wa da nam asori dem ono se wo se papa no se wo se maame no e die ntimi nkyere o kan no sofo no kan no dom sofo no kan no dom ebra mo ye o ani da very day wo hia ma warrior ne so no sofo no kan wo dom maame mi ntwa ntro da me kame no kure wo ba no se me yere no obedi dance ya ma kan several times actually wono so no wo ho bi o TV wakan ne jovia man na odidi agro kan bibi sa ade na moba no wo mo nchen ya no so na no so wo ho no ma o se o papa no ma mi gina enim ho de no so pese wo be ho nti na so fo na di kan bibi sa na me yese me ye no dede na se de asidi me no ntawanta wade bai na afere na me hu me yere ne yi nti ma me twa so na me susu hu kire mabusu ni bi na sabre na yanya wo ye third born na mabusu ni ne se eto me fo se sabi ye sirimfo ye pedom ememu asan de enkofa asem bia metetere wo die se ye no krempu a se anya wo ma de mo na di no wo mo ninko na forge ahead na wona na ntina sumdwem na tete no wo se ye papa no
ɛne yɛ nana no mutumi kɔsrɛ nkwalaa free baby like a futu advice sɛ me nti me bu m'ani gu so yɛwɔ wa na third one yɛwɔ third born ti third born no mu ɛna me a mabusuani ɔno nso me mpɛsɛ mbɛbɔ ne di ɔba medam ɛna ɔbɛ ɔno a bɛka sɛ yes afei deɛ wo so wanya wo deɛ wɔka ne yɛkurom kasɛm but mo wo third one no wɔsɛm afei deɛ wo so wanya wo deɛ but ɛnyɛ saa nsɛm no ɛno yɛ wo busuani na sɛ ba ne busuani me busuani but maame ɛnyɛ ɛno ɛnyɛ amanfoɔ anum kasa ana amanfoɔ anum ɛnyina soɔ enti ɛna mesrɛ mo sɛ menya kamommoa me na menhunu nokorɛ wɔ me ne me ma ne ntam ɛnyɛ amanfoɔ anum kasa nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me ne ɔbaa no nyina because ɔbaa no kasakasa ba me ne ntam a ɛnam nsɛm menka se mempɛ se mɛka se do so mayɛ suspicious anyway but mempɛ se mɛka se why yɛ ho suspicious me ma no okay mempɛ se mɛka asisi dua sɛ me yere no ɛwɔ mu sɛ me ne no wɔ problem aware ntawantawa deɛ bɛnkwala ne titiri nti na maba mempɛ sɛ ɛbɛyɛ sɛ mede to no so kyinkyinakyina sɛ wakɔyɛ bibi ebi akyenkyena sɛ bia ɔfa wachi ana bibi dabi menim sɛ kana nkurɔfoɔ ka no ɔno nso wate bi bebree me ne no adi ho nkɔmmɔ yɛ di ho abobo ama ɔno koraa sɛ yɛwo second born no a nokorɛ bɛda adi yɛwo second one wɔse sɛ no ankoraa ne nsɛm no nti ɛna yɛawo third one nti sɛdeɛ nkurɔfoɔ keka na sisi yi na nsɛ yɛ a mede ne kɔtena akuro foforɔ so no mea na mesaa kɔ pagya baeɛ sɛ mene no kasakasa ne indicator sɛdeɛ nneɛma nkɔ yie aware ni ɔbaa ne bɛrima deɛ yɛte asɛ bi menso asa menim yɛ ɔbaa ne bɛrima te a ɛnkɔ yie ma me sɛ meyɛ kunu do onyɛ sɛ mepɛ too much respect anaasɛ mepɛ sɛ meyɛ no akoa nti ɛma me saa madwene bebree nti mekɔɔ baabi ɛna ɔmo yɛ sɛ meka kɔ baabi sɛ ɔmo mmoa me ɛna ɔmo yɛ sɛ ɔmɛfrɛ no sɛ yɛyɛ awarefoɔ deɛ they will create her awareness before wɔn bɛyɛ bibi ɔmo ayɛ na ɔmo frɛ no ka kyerɛ ne sɛ ne kunu pɛ sɛ wɔdra ne DNA test second one no second time no maame that night second born dabi and second time for the DNA test a mesan de tu n'anim no ɛnde nyame na mekan na obi na frɛ no born amane baabi a mekɔɛ na maame ɛnyɛ easy saa da na adwene nso ya mene mi yɛ nyina na ɛndakwa ɔme yere ebufu ya to the extent sɛ adɛn nti na mesɛ mɛra ne test wo yere ada wo da wa no mpanimfoɔ no ɛtena ase agye awareɛ no wɔ papa ɛna de ne maame amesɛm no si yɛ nso so fact menya akwan kɔ papa hɔ na me ho mfa me nti tam bia me yɛsɛ mɛkɔ a papa sɛ ɔbaa ne ni hɔ wɛndi nso wɛntimi wɔsɛ ɔbaa ne ni hɔ no wɛntimi nka nti up to now ntimi nka sɛ sei mempɛ sɛ ɛno no mempɛ sɛ mɛkɔ hɔ sɛ mene no wɔ hɔ anaa mene mempɛ sɛ mɛka sɛ mene ne wɔno mmom de abie na no aka kyerɛ me sɛ wɔne magyae wɔmpɛ me bio wɔnni sei maame mentimi nti second meba mamlande sɛ second time na mekɔ kan de saa ahomakye bio ɛfiri second time na meka sɛ nipa no frɛ no baabi a ɔmo frɛ sɛ mɛyɛ no sɛde ɔsiri ateɛ no firi wɔ ma hu mɛyere yie nneɛma bebree na akɔ so ɛno no ɔbɛboro ɔgyɛ like a ne bu ofua sɛ ɔnte aseɛ maame mene ne ntakwa ne deɛ nneɛma bebree na ɛho sɛ mempɛ sɛ mɛka no kyɛ sɛ deɛ kɔɔ so ɛdɔɔso nti ɛduru baabi Christmas yɛ mu mantumi situation no ɛna mebɛ ɛsan baa back no meka sɛ mesa ba back mɛsɛ sɛ menneɛma baa back no nti meyɛ sɛ yɛwɔ family house a mabuhyɛ mfie a mpanyinfoɔ wɔ hɔ ɛne ɛbɛsusu ɛna waama nti waama no sesei wosesa wɔ nneɛma ade na mo han dan anaasɛ na yɛ han dan nti me meka dan no yɛ several sɛ nka wɔmmra wɔmma no wona memefa adwene sɛ ɛno kora mbɔ fie wura no amanneɛ sɛ mɛsesa nneɛma ɛwɔ dan mu anyina de akɔ ɛyɛ no waka kyerɛ ne sɛ wagye wo dan ɔbɛba meyɛ yɛ a wanyɛ meka kyerɛ fie wura ne several time fie wura ne yɛ yɛ a waama ɛna ɔno atu akɔ han ne dan ɔtu akɔ han ne dan na wafrɛ me ka sesei but ɛno no me sisi yɛ no ma adwene sɛ mepɛ akoma mu fan sisi yɛ deɛ nyame ayɛ adomate apɔ kakra sisi me ho yɛ sɛbi yɛsɛ ɔbaatan n'anim deɛ ne mɛbɛdi menni bi kura no a nkɔla no menya akoma mu fan a deɛ mɛdi no ɔmo so bɛdi bi menka se kyinkyina a meyere no wɔte sɛ anaa wɔte sɛ serɛ made serɛ deɛ a mesrɛ ne sɛ me first and me second born mɛpa mo akyɛw sɛ mobɛtumi aboa me kwan bi so a na mahu
bedie ni nkra bi so a mo betimi aboa me kwan bi so ama ma hu me omo die ni statue se omo ya me man kasankasa especially the first and the second born me ntina anka se omo nya me ma ana omo ya me ma na me pay clarity of mind me pay se me nya adwene han saa asɛm na ɛda hɔ a me ne no ako wɔ ho wɔne nkurɔfoɔ bebree nso ako wɔ ho wabɔ ho dua ma yakɔdane asɛ wabɔ obi dua ɛwɔ nkɔla no sɛ bia nkɔla no kɔka sɛ ekura deɛ sɛ mehwɛ wɔn mo ma gasiyi ɛne wɔn mo hwene ne wɔn mo afono yɛ sɛ ntropo yi a wɔn mo ɛnsɛ ɛyi Kwame Bukari saa na obi kɔkan na ɔyɛ bufo wɔne nipa koro nya ntakwa na wɔne nipa yes ɛbɔ wɔn mo dua saa pɛpɛpɛ na ɔde bɔ nipa koro dua nti ama in fact me ne mmienu nya adwuma mo han enya je me pese me gu n'anim ase ananse ye me ye me pese me dey intimidate the family me nim say people will not be happy of my presence here but in fact situation na push me papa no so here is draining me out na wanya akoma pampa wohwe wonom a wohwe wonom sa say manya divided mind bi in fact me nye setting ha me nim say me mpanyimfo bebree wo mo fa nche me ni obeku me me da me na me asam no hante me anhwe mewu oba no me nim say obeka say me nhwe nyema bebree koso a me mpese meka na obeka say ebia wo bi ana wayi wani ama me ma nya de mayi mani ama omo na nya say me pese me hu DNA test omo wo ho ni nyina me konkola no school mu wo mu me ni oba na nya ntawanta oba ya me ko ho kakira me wo no na me de ama wo mu makoma e wo nkola no ho pa me siremu ni nkola me mu ade me mfa ni agro okay me ba nkura me mu ade won fa eni agro no me do me pe ma so asem as well but ba wonim say ba ma ne ba ba ma die me ba ni atwa so sesi a why no mo nsuo kakra ma me Samens Vital Herbal Mixture in the capsules and we make am for one e de ama wo Pemsan Company Limited one and the Samens Vital Herbal Mixture and in the capsules no and na your friend no agan was say e to sen na je say yade a eboa ma ene mema papa me gina one na so kama na wo bo adwuma 24/7 mesra wo da bema wo mema yemu no akofo niema ye mrese kambu shots no mese wada de we o yes Samens Vital Herbal and in the caps Mr no and in the capsules no bi odin suo no na ebenom to paye no na ekokodru ni padua no se yi a echa grenade egi se buyam na dro no to pete e wo yafuru no mu abo se bi ewra ha ba manimu na ntini no eja wadwo yi e ma na pe enti ba ma mese wada eya ma ni na so se poti ekuya wo pa pompo ese message jaja wo sabe kan se ya na ni aje na no se waje bie ode ko ye ko kubonsu en ode ko ma no wa na anu ye ekuya so wodo da do ye da timi yesiesie ni maka timi se wada ye drop asiatica edin yade ni de de nanso so ebinya so woto ase ho no a eho na abehunu se nya fadi agoro kora mesre wada mansa enka de pa na entumi emu akoni asem ya so mesre wada watenka ateko wonya Samens Vital Herbal Mixture and afen so no capsules no bi eye koko na aduro ba akopɛ oba wuko fikyira ene ma ntimi ensisi so yie ma wonsa enka Samens Vital Herbal Mixture and the capsules no ebi ene ma ebetoto yie pa ede ama bomode a se de obesi anom no ene ohaw bi a wo mu bia no wodi afre wo fra no wakyekire mu akyere wonom obemma wakwankyere kra sana wonom edrei 0240616061 0240616061 020557355 020557355 dia ne ehunu ene aso ate ne edi nwa dance ye na no edro yi ba ye owura bia wode na asem ba ye ye ka na ye Samens ye call commercial break ye bo Samens e wo TV no so hwa wo se edro we ye kama no na kwebisa wanu bi was mama jai we di atrodo voter cash fresh tilapia na make for dia ma wo Mr. Wada ye restaurant ana say choba anampo ba wo mu kase
wo petilapia no nsuo ede esof ma eche Hurricane Katrina ene na jai mesra wo adabomode avota cash fresh tilapia eno na make for dia ma wo e fansa so dem ne fam nka kire mesra mako ene me ni adwuma na me ni adwuma oba de na wo de ba table no so kokkofa fresh tilapia yi bi na tonton wo benya fa so de aboa be ma no mahwe nkoda no we wo aya asko haya no mu di bia ba ma ni guso kwada kwaje odi 0544 346 976 0544 346 976 en kan kire me say woni sika nti wontimi nkɔ fa tilapia no be me pacho enu nti no mama wonya ba bia wo kwa akwaje bosia na wo di akwa fa fresh tilapia ne bie no bills microcredit wo mu hia bibia de wo mu hia Ghana card pe no wo mabisa wo edie na wo de bosia na ekoye wo se ma akose me baje bosia ya me fa nkofa tilapia enkoton enu ano no enu nti wo kan ya no wo mahunu se voter card fo no ye to won tilapia nti ye moka na wo enye ska metua wo ka no wo mo de be ma friend 0596 920833 0596 920833 voter card fo number no you can say microcredit bills for one more number no ofa na wafre 3p garlic mixture eno eye edro kureje ya de garlic and afe ewo na ye de enhama ye de afra ye 3p garlic mixture no eno ti bi immune system pressure oba wo fiti kromo wa ye kese do stroke asthma ne yade enka ye ni nada eye 3p piwak natural na de aba fred doctor Cecilia was 0248 928824 0248928824 na Emma wonsa enka 3p garlic mixture no ebi Currency Ventures Dr. Amuenu pa me kan for dia maw Zahara mixture ne G capsules Zahara man capsules na fa hindi herbal mixture woma wonsa ka bia wutumi sampa Dr. Amuedrey pa bomodia na friend 0246 348334 0246 348334 na Emma wonsa enkabi ya mama akwa babiem e de ba kuma 87.9 FM and afi onua TV akuma mu nsam dwumade no na mako magye adwa me de ebrem wo no na meni menua kwa me Bukari na edi nkomo ene ewie be me na okay me wo ya metua wa akakadro wo ya metua wa akakadro ya yam no fiko wate wonyum na mebo no we ye late bi ma metua akakadro ya yam no fiko enwem na so na medesa no wo sha wo o bo enwem na medesa wonyum metua akakadro ate yo all right ba enwem na acho no how many years Akoma FM 87.9 Hudu you we ya metua akakadro ya yam no fiko beat in the beat in the show no good morning good morning good morning heba good morning heba Mr. Ko uni ma de ba kwa nkofo pe wo ye wo nyemo presenters ne PR no ya kase ya gi ade ho a ye betumi age ho a ba obisa ni pa ni say ni taste ti say you say enu so kwa menum bi do hunu no waka na waka na basa ti wudi adanse kurum kobane sana yehu ma wo Akoma FM 87.9 Kumasi Shan cancer for what say ya no bi obi tumi fro say ma ko eduro no ye no na say eduro no akobon hu dawuro o musi ma ko eduro ya mi ameduro ye no mehe me chese mi ano untimi say me tunity no wo de wo so no kakra bi wo so kakra bi yi ni ya fa he dia eni edi hu dance me de tua miti wo de mo fa nto no so na ete for eni edro no de ya no edi hu dance ye nka cho se kotonom e wa abra ye ne ya nkasa no DJ 87.9 Kumasi no se on saka good morning ni say ya eno ano no ne no nya den ya wonnum edro we nyinya wanim da na wo mpa edro sen ete se me like bibia ni akire there be woti akakadro ne rentia ne enua mankasangasa na woti wo esiesie wo oba hwentia ne akakadro eto da bia wonnoa na wodi gu bottle mu a ne di wachi awurade yesu esiesie ase ho alhamdulillah na sunna na hana ibrahim allah wa kubara tabara
emasia what echi ma ko ababa wo bi ntumi maji wo Akoma FM na 87.9 David ma ko mama no bi ncha adafo mama no bi ncha anatio mama ne no me ya din o eye kama ne no mo ya din good morning heba me cha ade a me pe o mama ko hu no no me sister me share adwuma mu a me nko live na aka ase die ntia wada no me nko live na aka ase die ntia David nya mo die ni bi na ma sore me pe na wa frɛ manager me ya dio me mo me pesa nyi ya no ntimi ya duro no mo de ba na kama se ya me very good onim na me de na me last 2 weeks wo asa me ye asantifo ka bibi I feel said dey asa ma feel Kumasi. Inti me colleagues ni ye say me nko hospital and this our Monday ni mean to me management and I say obi am TV so boy dro hu the road here I almost see dey e bia na no me nkio yare na me say no wo dey mama me bre say esimi table me window no and me kwa me kwa de me hwie o and me ye ni say gra me ye na Saturday Sunday ade a che Monday na me kwa adwuma and na wa yi ene ye adro we ho mama yankasa hu bebre o hwe hu ni bottle ketwa sa no we de bia me kasa 7 fan say wo to na ne Monday ya e wo say abros wa Friday na 87.9 say me kasa me cha me ya ye wo ha ina e betumi aso ni be 5 say so ni 5 dia na say wo say en na kwesi Monday wo say etumi sa onu wie kra na aketere ma so ayode de e ma wutumi di very good en na etumi ma wodidie no nti edruwe ye no eye immune yan system ni mu adwuma nti e boost your immune system no in the view of that no say be ka say obi se me yare wo hu no bi e na yare anso kenipedua ho nti e bi a me ka say we nya eduro we ntam ti yare na aba yare ne ba ne hwe ade eduro na obe no ba wonu me eduro bi a ho ntɔ the reason is say nkomo na ye weak say nkomo ye weak woni be ma ko obre emma eduro bi ani ho a doctor e de be ma ho a ho beto nti say koba ne sa ma wo yem hyehyew na kopɛ eduro we bi good morning heba me hye bi maami bi na wo mufia ha okay na wo mufia ha me ka good morning na wo sha asesa wo no oye panimu kakra na ene maami no hunu a se de we say no me no nti on family ni agro Ike na mo kana ono kana ark edro we ya Marco because of say eye intini moja ni no mpemu adwumenti obi o se ni intini mu ta twetwe pa onu me edro we ya me ne wanu ntisi yi good morning hwese nke edro bi na wonu me yanka wesi wutira asesa wanum asa enkentasuo wa bontasuo sa sha o papu egu ene frankly speaking edro bi a wonu ma edwane kura yen wakono but good morning heba mesha abra edwane efiri wo nche no na good morning na etwe edwane na eben because emma wonu me de ho kama hwe essence ye moja ni ntini madwunt ma ko obi o wo se edu anadwo ene ho den de mesa nipa no ubi edu anadwo na ho den de ma obi an waduro nie good morning heba mesha numbers na egu tv so no mama ebi aka wakoma bi afa basa nka me ne wanka bra mi kese mpembre ya ikiti akese dia 0246594117 frɛ no na no dia wo frɛ ya emergency number to wo frɛ ya edem kwen ebele ba akopɛ hwɛ obi a nakoma ta hye nakoma ho ta hye ne pa ma ko wankasa wo dum eduro ne nuama bia na woti ni wom oti papre ewintia akokɛ duro ni wei wo mankasa sɛ eduro bia obɛno ma wobɛte saa nuama ne wom no ma ko mfe ni agoro enti papa ba akon ema ya to bi koma ne maami wa ekurase ena ono no maami na ya to edura koma ne kwa do so obanu mo ba ne nua be ma se onya abotere na ono no metra eduro no hwe na ye won haban bi ono no papa no onim we ekurase so otisa haban ne pampani bi wo eduro no mu dia obama kwa ma ne nua ba no anu eduro no papa ni bie ni so ena ye se odi ni tini se dia wo ye ni ya na o ka so o ka hwe ya na o ka se abana no eduro no enti papa say instead of so better pan no wan akoma na maami we class no nduro we no toko good morning heba mecha hwe oti class yo but ye di nduro we na mana no wo me maami du me nduro we bi wa bo mi din saa bepmende good morning heba mecha hwe obi say eduro anopa ni ntini ne nkasa ni mututu no maka jo say eduro no ye moja ntini ene nkasa mu adwuma no mpem adwuma enti wuti se wo mpem nkasa mu ye obia osisi wuti na wo sorry a just be 3 minutes and we to me move me pa cho num good morning heba mesha ene ekuta mi eduro we
ne bo ne nom ne pay na yepe ne pay nya din ne nom nya din na ne bo so enya din e wo dwa so drugstore bi obeko be bi ato because of say eye moja ni ntini no mpem adwuma ma ko obi o wa hu say obi o hu na wunimo no wunu amu ya no mo ya adwuma de ma kese minimo omo but obi o wunimo no ba wo be hu no wutu hu say ma mi minimo no ba wutu say wa sole ni dua so wasole ni dua so ankasa hu na hu odidi so all right ba de nti na odidi all right na wasole ni dua so sa moja ni bi aduane nduro bi se aduane nduro na wudi agura doctor se ba be ma nduro mo anoma mo anhwa wo yem kra betwa kuro jasa nduro ni na anom nom good morning heba mesha enu ni de nti America na saa ne say ye na nanom we mu na nam akọ sa wotine kura se kakra enu na na mo de banya akye o enti wo sore ye otwetwe wo sia na obi sa wo say hey wanom bi wa be hu adokro ne ya no anu silver da say kakra ke na si dem ho ukọ hwe bi num wiansa na mo aduane edi na wa ko school enti de bia me kasa woni kura se ne akwala e konto kwa wo boa so obedi ne sunkunim wo mo de ne e kura se akwala ye se wo yale ya tam na akoto hospital wo hu bi wo chemba grace me ma me wo ma kuma akotan ba ko kure ni wo ko ye no ko hospital de no agro so besi abo no ma ko me se me ma me wo tan wa ko hospital da mini ma me ba want kokwa ye ya na yakofra na aba wo ye di abonti wa wo ba nga na wa wo enne ababa wo tere ni na hospital o wo tere pe o se mabre operation o wo tere o se mi nwubie o wutu o se mi nwubie anna ababa wo na hu na aso wo 75 years wo be ko ni mfem na 25 years good morning heba mesha e be siesie o kama na ade ba akupa metene so na ma sori koko obi akoko na tufom pa na ni so se otena se brade be ma wonya ne menses ma ko wa kan sam no pacho wo bia wo de na egugu woni ase wo bia wo to me pacho efifiri be bia efifiri bia eduro we metumi academy se simbu di misi mi fon ya to so se wonnom na wo anto wa ba je mama ko fon me de den se yen fon fala kra o de fabra me de se yen fon je ba je mama ko fon ba je mama ko fon no me kwa me de se yen fon enti e de kasa yin abe na we ya no obi say koko ha no num good morning heba mesha mama ko me be sorry mo ba bia fra me say me bu mi sa 2 days na etwa down am lady ba kon se me de me bu mi sa me top adu adenti o top adu to be 4 months da so da wa adenti obu ni say 2 months 1 month obu ni say 2 times into you super need 2 na the next month we use to no so save ni sika akoyi fibroid we sika ade akọ operative fibroid ma mi yem hyehyɛ na okoto eduro bi wo pure leaf wo 3 bottles pe da cross wo dwam odidwa de ho dem say da no kwa me kan ha ohun sa ne ho asai oto atade foforo ansa na otumi akofie me pa che eduro ni nie numbers ni 0246 59 41 17 0246 59 41 17 1 minute wo fo ne kokrofo pepa emma wo mu agina brane me brane nti no so wo ya akokora wo ya aberewa na mi kese e bia wo no mpemu ma kwa na pa mi gale shower fiti August abapmen then na mitumi dwale shower kaka because August na won course na ende kura ye bewura ewuro mu kakra ma bi de wo bitifie ye de kente wo fe na egunu so ontumi ntene ho pacho no mu we bi eno aba mu wesi abonti driver ni a wutie mi a watene stie ni ma ma wosisi ya achia sabi ye de wechi asebidie ka no good morning heba mesha eno ano no ukọ Mr Heba wo mbroma enya na wo obenya bi ato Samsung Akoma FM 87.9 Ashtown Kolina ken so Ashtown wa PFA e watafo kwante po no do wudi nu road ambacho si o ho obenya bi ato Samsung na o yepafa bros na bi friend say promise heba wo bako ne ndro bebre na wo but good morning kwa na obi ato wokọ Accra so a Accra so okay she drag lane tinate to ho hello heba repash heba obenya bi ato mpacho wokọ Takura dia AA mensa enya na wo ho anase nimdia heba obenya bi ato ashama fo beko mu main station or Equus pharmacy enya na wo ho but me nke bebi abiem wo dia me sori afra me Mose pharmacy obenya bi ho na fe tonike enso e wo su home from 0553 0553 21 35 0553 21 35 87 and 0246 59 41 17 mako wo fra nkomo bia ho bia buru we so no ti we ya ma akodia media no ane tu ano nyame ensha papa
So Maa Akos and As I know, someone. my dear, Akoma 87.9 FM na fe Onia TV. Akoma mun sam dwumade no na wo hwe na wo etie no. Meni nua ba man e na edi nkomo yemra na yemeto so. Na oba no kwame your friend say 87.9 Kumasi. Oba ne your friend say Your friend Akua man. Akua man no. Okay. Na wo hia na fe be mu. Be 10 years money. Michiano 2014. Okay, me who somewhere 2012. By 2014. And now, Menka say we read school na mena better. Oh, na okọ school SSA na. No okọ school. Oh, okay. And now on the time nti owie ye na mena better. Owie ye no. And now on the tonight. Na akoye no ho ade. Akoma 87.9 Kumasi. Somewhere 2016. And now the koye no ho ade. Okay, na just say woni no atwempena kakra nsana wo koye no ho ade no. Na abusua no no abusua hu wo so abusua hu no na omo accept mu mienu nyina. Okay. Na sabre na wo ye adwuma. Ana na wonso na mu nyina na mu ye school. Oh. Na wo ko school. Oh, okay. University ana. Na okay. Akoma university ni dey but I just want to no time we dey share no. Na just say we share no kra no na onye obi a no awo. Obi o ko school but e bia no awo wo badada. Na oniba. Okay. Menene na wo first. One na wo first. Mudi nkan yenhwe awo no mu no. Say enkrofo keka. Good. And I want so trust issues. Yenhwe bra ibia wodi okacha wo say oh kwame menyin san ene bra ode wo no na eho no no adwen ye wontanta say bia okaso wanyin san no enru bosome nkron ena owo ye wono so akra no so owo ye no na akra no enye premature enti time a wanyin san ye obo wa mane any time a owo ye nyina no na esiso mpatwani BBS so ɛhɔ no deɛ woanya doubt bia do man sheda nya ba anya doubt bia because me free school mu na o ka sisi see no ntimi so me course do na one te me room ntimi so me course to so hwe na okay enti first born mo start some wo bra wo ye ne ho ade awie ya na ana tama na mpra ne wo mu na mo wo mpra ne wo mu no na ye de wo yi mo wo mi na nsa ne bai wo ka say o ka tell me say bibi sisi Akoma FM 87.9 okay and no your first child no before then kura no na busuanfo nim say wo me ho me ne net ase na ye cohabitation visa na ye te do na me nye no ho ade okay all right into first born no e won fie say 10 years be 10 years and a second born 7 years and a third one 4 years. One say ye hu anim ti say one me wa no a ye 4 years. Be 4 years. Okay. Enti third last born no o doubt. Di enti na we need doubt. Di enti na Akoma FM 87.9 Kumasi. A year fourth born no. A third born no. Catchre no. Ono de umpe si ebe ye DNA. Enti na me bisa say adan wono no die ntia wono ne die me amakumum ene ma adwene me gitu me say me ni suspicion bia woni suspicion bia because also ana wose wabusuafo bi ntina woni suspicion ana bisa na afi so kwa fa so a me ne no tama wo fa so a wanyem ye ene na yi nyina na wo se nyina no na me monitor nie me Akoma FM 87.9 adan two no a se ye pese ye DNA no two no wanyinsan bra na one woche na mote obi atene separate efie na ana do na yete ba mum na me na me nya permanent me mum na ase me koba me ko school na maba uko school na waba but third born na de na wawie school tifie even second born kura na ma wie school
but ɛno nso wɔde kɔ baabi ɛna madam me na meteme dem mewɔ ɛnneɛma nti na meka biribi sɛ pointers signals bi indicators bi nneɛma bi akɔ so nneɛma bebree akɔ so mempɛ sɛ ɛno yɛ mene na awareɛ no ho asɛm titiri susu no maama adwene sɛ mempɛ sɛ ne na awareɛ asɛm titiri na mpɛ sɛ meka mpɛ sɛ meka about the children nti meteme dan mu no fact nneɛma bebree wɔ hɔ a mahu a mentimi nka ne sisi yɛ na mentimi nka no wabɔnten ɛno nti na menyɛ doubt no deɛ yɛ me nwanwa ɛne nea wokaa sɛ sɔfo no kaayɛ no wo sɛ sɔfo no kaa deɛ ɛnna yɛ me wɔ sɛ yɛbani Akoma FM 87.9 wana wontimi hu na asɛ yɛmmienu yɛ tuntum yɛmmienu yɛ very dark but ɔmo yɛ fɛ na ɛno yɛ first one and answer second one no na first one na ama na kasa first one no first one madam me since day one na no yɛ mo wedding na engagement but wedding no ɛna sɔfo no ani bɔ akora nso no onim sɛ akora wɔ so wani so wɔsi wɔka bibi side di agro ɛna ɔtoa so ɛyɛ program nti ɔka saa no ɛma bibi ba wadwene mu ana but me that even before then na me no about Akoma FM 87.9 Kumasi. What deny say it's never true. Even before obi so be kan ho asem obo no dua. Ansa na me ba be ye no ho ade no mpu. Same akra na obi be kan no ho asem no. E no odi bo no dua no. Edua no odane. Odane. Achakura. Ade no ama na anwo. So akra no e ye wo dia na bi dia ye. Wonna se wabo nipa kuro dua. Omo nyina ye me hu nipa. Enti se bi wontina ho ma bone nkoso. Do ye nyina enyini bia de be minim se dua bode hu nipa no yo ba na be ma ne ka yo ba o kasi lady nanim ana o ka kire wo me na me ni ho lady no a Akoma FM 87.9 Kumasi wasi me sibia se wa baba kasi sisi na de o be kasi sisi ni se o akra no enseme wanya me ba wakwo akra na dia be hye me woni ne kasa kasa o munya intino ko kasa o ba ne kasa na ono so bu no bia and I say no, and me for so ya na dani. Now before then, na sa lady no, anywhere di kuku mu nkomo say, bra me hwa, okra yi de. Na lady ne me ni di nkomo bia wo kuku. Na wabusuam kokko ni ho. E bia no fa. Oh, enya kokko no ntina. Me gina so aka say me pesa test we. Fact. Akoma FM 87.9 bi hu akere wo. Ana obi akere wo bibi menka se combat straight obi ati bibi hu akere wo ana obi like wahunu bibi obi wachire any de me wo pointers bebree me wo nsem bebree any ne me bebree amahu ntia ama ma akoma mu enya fine ba sese enkra no wo ho ana se omo wo ba ne ho omo wo no wo hwe wo mo kakra na me ntia ponti since Christmas me ana me hwe wo mo since day one up to this very December nti free December ya me move back no and Akoma FM 87.9 Kumasi kakra nti because yes ana me yes wo mra wanti me ama na me so fact me ho fa me niam ye basa me fidie bi kura me tonton me ho niam bebree na me so me di wura mu na me pe niam bi ho kwan se de be ya me nyama pomuden nti made me aka say this year my 2 point papa okay nti na me ni fie sa sa me bana me ko wo doubt nkura yi obi a wape udi nkan pepani bi de to na nim say oh em say ni say na sa me yere me bo me ka ho asem a one me nti me sra wo ada we de ne ferifo no Akoma FM 87.9 Kumasi what to sana mo me ni na ware sem de madam am for bebre fa nkwala no test ne de aware sem de nipa bebre na solve your problems bebre o ba ise bi osu we de ne de no hwe wapampam o ye ya no de akwa wo ne kwa na fa nkwala no ho so de me ya se me pese me ya day one nyina me na in fact de me hu na nkoyie ma me nti me ya zimbe ya ase futu o nipa de empu nipa na ma nya butre kakra nipa de bibisa owure buwe ni gusu na ye den se ebia asimpo asisi FM 87.9 carry on ase dia akone de manenko na ensem bebre sie
before me ba ware no nti na me mpese me ne be si ye se bi ye ntoma go abonten me mpese me ye bibi aja me na me pe na makofa ma ade me kompono ase abusua mu nsem bebre si ye tu wofo me aja o se wo kope oba dia e dia obi beka sisi yana ne say nti but me ye eduru ba bi na me ye say me ana me pe ma die ma me nso mu sa me mo bi ante asem but ma ntumi an kontini Akoma FM 87.9 Kumasi promise me na me teme dem obi beka say ade nti na wa wo nkwala wo doubt wo mo ana baby ayi ti no ana baby ayi free ni sen no medi nipa hwe ye sen ama vote me kasa but in fact me na me wo me dem we say am yi enya me purpose ne say me ye e dia disgrace no na ha dia gu na bushie bi me nya adwene mo fine na me wono nso so enya adwene mo fine na ye nyina no kre daddy say if I'm the father me na me ye the father of the children why not say me doubt to be bia me feel say I have the right me were right say me timi Akoma FM 87.9 Kumasi me mano no okay me mano no ana sentisa resource no se bi me mfan me mfan gu bi ni mu ase me mfan intimidate obi a enya wo ba na me pese me ye bibia na busua bi ana me ni se mabusua kura wo no be happy me namfo no ni adwuma mu obi amfa nteme enya me pe me na menim die mahu ye se die wote ene wanim se ni yechehye in fact enya boko sa mame enya boko mi amhwa man tu sa na monwe enya boko sa because which say oba wanya na menopause enya boko sa na ne kasa tenten Akoma FM 87.9 Kumasi why you stressed yeah obi a wonim bia wo me honum enim se actually I'm dying out I'm dying out madam afam pa ba hu hia nsem bi wa hu hia me de me gidi se nyame adu nyame wo ho a ade kwa ba no fa so gya wo nya broke hati ana na wo do no se ye nyina ye nka se oba me ne te de me nka se me ndo no ana oba ma ye no ho ade de ade nti na me nka se ba mo separation na how kakra affect you kakra mo separation na affect you kakra ye separation ni de 87.9 Kumasi but me unze sebi obi akwa won na de adwene foforo ba ye de amenyim me komu no this wasn't my expectation nti e na enya wo expectation o se me mompa ye say e be betena na ye jai do me nka no me conclude say ye jai if say me obi antena se nwu aware won fa won samre won fa me sam ye okay ye de menim ye tribe no ye nordness menim say ye sa no no so ye bi mpatwane okay ono so menini na ye kakasa ba ko ba wo mo freka me papa na mo freka say asa man timi ama no so wo sa ko ba Akoma FM 87.9 Kumasi kana so me ni problem enkra wo to wo mo den me ana me to wo mo nyina di me ensa nyina se wo mo hwa ye wo den mo hwa ne de o mo hwa ne de eniama nko yie ba minim se nyame ti ase de medidi o musu bedidi enya eno niama na enko yie no o se adwene no enti ture bia okay me ye we di ama nkora me o mu books won ya ba 2000 me ko ye we se me ye na se e kire me behu se nya me ma enti obi o wa ya na oboa nkora no kora no o hwe wo mo a na o se adwene kire sa pepe na me pese me hu sa pepe na tie enti na me pe climb mind no ba oba na de o hu me se Akoma FM 87.9 enti na me pese me de bed ne to no so dabi da woni ska na pese e de bed na pese me pese me de me pon kola na ma no enti na me pe kwan bi so enti na me yes no but enya sa na tie wo beka ya day 1 na ma start ni di nkomo no wo first born no na me start ya makoma mu enya fine enya wono enti na me na first born na wakoma mu nya fine na sabre no one poor baby answer because if you don't trust oba no na even first born enti na mo nsem ba ma duabo nyina ba mu before you go second one me ne no kura ka say di nkomo say hey me ya wo second one Akoma FM 87.9 Kumasi show it the same thing be show then say ono no wo hwe say nipa na obo ni dua na hwe say akura na nsem ntina ntina o predict say ya wo second one na obeseme but once be me nyese no nti okay enyese akura na nsem nti but woni nkrofo ya dwen woni ya wo mo keka ne ho
oh mintimi kase pe de me nso mahu no me ne obia me nkase me mfa obia adwen na obia asem na wahu na me wa me pointers ni de me wa me pointers me pie free obia no na wan kasa wa me observe near me madam observe my steady near ma wonso ka say adentina beginning no man take sa initiative in fact ni nyina na me dey steady near ma me dey ahwa ade a ntimi de ma dey steady nyina ne say mo me na me hu nkra no de ni statue nya se me di intimidate ju bi me mfa nya bibia me pese me hu say ayo ma wani nkra say hu me pese me titum say mpacho say wani hu nkra na che mpacho da bi even this Thursday Saturday okay me ko ba o so ma me hu omo so ma hu nkra no so ono so be take me on say ono so Akoma FM 87 ono so was me like me me accuse no say nkra na nya me ma enti ono so pese ono so kra nya nka wo be DNA no ene so watwa fufu ama na to nkra mu well me so ono so be me dia nya wo me ye me pese me hu ye be ye me pese me hu ya ma adwene mo ya me fine ye be ye na me nya akoma papa ehwe nkra no ani se me nyi bi be hwe wo mo kra se bi die medi no enu ana mo so bedi okay inseti anya pe okay de ebia wodefo de ma na ba no ebia me say we here no me nya sa ma me ma ba they will all survive Akoma FM 87.9 ka se bia metimi aya bibia e bro so ama wo obey wo hunu yes we hunu ba I don't want me person be use this as an opportunity to intimidate and I say me ya de bia yes we hunu me adan wo dom like ebia ne fie because when nipa say ya nyina wa abusia but obi a wa abusia but me de me pese ye we na free okay okay all right medical crack cha ni say my DNA test what din ka cha say nipa na o friend no that time na wona me kon me ka cha say but see ya wo pese wo hu say o hu no kra ni say my ya na me me pe wo pese wo hu no kra no say my ya ana me nye nti wo ya na at times me shada me pese wo be hu no ma adwene ene de me pese wo be hu me because me so me strategy bia me de ya hu no kura bi nti at times me timi ka say at times me ka say me nye there was a time gra me ka say my yo me nye yo me na me take is decision me say me nti my ya I will keep the results. Oba na kodi ahye wa no ka say oba wa kodi ahye me be a man but not for now. Akoma FM 87.9 Kumasi. Every pan beba. I've been pushed to the wall. Until I meet Madam Mempe trouble. Be a man enough. Be a man. For one says so, but tell the woman, tell the lady. Say. Madam. What do you me say? But me to answer crime be so. It is a DNA resource ne bar. Then you can be the man. Oh. No really that me find yana hwe ba me pese me hu na me na me kwa ya mafa so na me ma no ya be ya ma why all right okay yeah what saying oh I know there no doubt ya be ya no there ma ehia ye se be ya nkran so be hu 87.9 na wo be hu say memani ne me da mo ase pa efisisi ya mi nkran no munyini kura o mete say say na akoso because asem no asa akọ etiri kakra efa meni wo ba ni ene ya mienu abusuam nti me kra no won say eyesa akra no kra ba wo ho ana wo ji nkra ni tisi ya yi ana akra no wo nam kra madam wadwene mo ntene eni ngwasi sem bi nti me pese wo hu no eye clear nyamenshira so eye clear no okay ebe boa wo ba na boa me so aboa nkra no me da say aha eye Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no eno a na wo hwe na fe utie no na me broni ewo ha me broni papa bi papa yes mama ma wa kwaba na po me de be dia no se ma hwe wo anti no my confused se me calculate de me beje enti eno a na asa edidi metiri mu a tu ka akwaba me so me se akwaba e dia asem kura ni definitely yeah kwatere kwa besi na meja o chain ne wig ne nko a na je say ya woro me ho na mete ha no
Sweetheart. Family Go me da se bebre. E wusiafo Power Specialist Eba Hospital Dr. Akosua Duaya ena otonsa afre wo no yade bi e ha wo yade bi e tete wo yade bi a edi wunya ama wanante a wabrɛ me maame kra da ya na wɔpɛ wo mu makɔ miamia hodo a wo mo anya no yie no na wo mo aba ne ehu sɛ ye wo ayasabie bi e wo baabi a eye Power Specialist Eba Hospital utie din no kra hu sɛ no kra ejuma ye di wo hɔ no no eye powerful ankasa wo mo nso o mo de o mo yare eba hɔ no wo mo nyina to de bi a wo ba sɛ ye o mpɛ sɛ o mo di etire kra be di adanse ba ye kase ye de o mo ba edem ha hwa o mo nkwa ha enu nti wo so a wo tie ye no yare a ɛha wo no ntena se enye ena tuanamo na bra na begye ayaresa na ansa ne yebeto ankomo ne so de bia obi pese wone Dr. Kasa sisi e bra make say wutika mu usia ne sa je number itwoto wo daachi asemunti 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 0200 38 31 ye WhatsApp line no obi si me wa broche bia na o frɛ Ghana no ne bo na den ana o kompo bi upese utwa sende ye niema bi egu ni pedue ne ho prekese upese utwa na de sende ana upese oni edi nkomo o WhatsApp na nkasa so a 0555 79 78 0555 79 enu nti number sie mu bia ofre obefre bia no doctor ene obekasa de hia ne se wutu anamo na waba ya so ye na ye Power Specialist Eba Hospital bia na chese hepatitis ya de wote edi ana odwane wote ye nka na bibi ya ye no sanse hepatitis wo de fa ye mfikira ye beye no yamse ye beyi na firi wa ma hoto abefie na ye ka hepatitis nso ana chese ye brebo ne ho asem ene ye ka no ya na nipa mienu wo mo nante cheduru bebi a yonkofo ne mu ye den a wo se we de me yonko brebo na ekire wo se brebo no eye adwumaso e wo nipadua ni mu enu nti semfom so oba ye brebo ne ho a ede ensema hodo na ebede o ha bebre no a eba se wo tena ho ma brebo no etochema wanhwe ye didimu na o kidney ne so ayete se diabetes ne pressure wunyenya diabetes se kim probability se o pressure nso so be ha wo no eno nso so yade bi wo a eba etwini nuare eye den edeba enti saa na ye brebo no nso etiemfom so oba ho se kim ene na chese wanhwe ye kidney ne nso na eho nso so enya problem yete se nkrofo se bibi de dialysis eye machine a ye de nkrofo to so won se ye brebo no ye kidney no ye nuane a ye di ye nsu a ye nom efini nkikawa ne saa ne mani nyina eno na filter o etwini nyina tugu emani pedua ne ye kama ba se ye kidney no so oba ho pe entimi nye se adwuma ne biem enti ubon se na wofu ahye efini saa ne ma na entimi nko ye do bekwa akoto machine so na machine no atwe saa ne ma ni nyina enti every 2-3 days bia wa se okoda machine so na etwe se nsu fi ne ye de etugu eno number 1 pains wo mpa number 2 ekai wo mu so nyasem ketwa MZS wo ko ba ko bia 700 o sesen enti imagine se wo ko mienu in a week 1400 asem ne ye kano na watwe de no enti obi so a wo ko miensa nso because obi wo ho a ne de no hye ntentem enti obekọ 3 times in a week enti bisa ho se sika na ewe he o sika bronsan dan ma na nya sa problem we ya sika na ebesa because every week bia bekọ akotua anya 700 de obetua and every week bia say 3 times at 2001 enti maye mfa ne ma sa emfe ni agoro ye nhye ne nso ohu se wonase atatai o feel se wofu nso so apeja kakra eto de bi kura wofu ni timi peja dodo no hu ne se eyeduabo ba na enye duabo wofu hepatitis no edin bebre nenam sesrade no eye dontwom wo brebo ne ho a wofu timi peja wonase tatai woni pedua ne timi ye
basa enti mo so to wa wo kai ni tiri mini asemesi bi ko na no ona abo medue ya na so be nante a ye bedi usika so na enye duabo yade ni bebre ho no mo aye ne spiritual but ye yade pa utu anamo na the power specialist eba hospital I be show enti sa na me ya me ken se wo se ekoso woni pedue ni mu aye ntem na bra brebo no ena ho atochema brebo no srade ayemuma brebo no efi ayemuma brebo no esai enti bra na power specialist eba hospital doctor akosu dua ya woni na doctor for mo show ye be show ye be treat wama brebo no ebesa da baby e wase de be kama na ma brebo no asetena no aye kama e de ama ebasa so dia o kidney no so wodane baby din ba wanhwe brebo no asema ebe kwa na akoka kidney no na eno so akwa ha kese na de ade e de aba eno nti je number ne sisi a na frɛ doctor 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 0200 38 31 WhatsApp ni 0555 79 and inti fresisi anene doctor eni nkomo obi se me pawo nanso minyinsa ya na say menyinsa be 3-4 times mapon minim ni entia ebi kura de sha before enso wanhwe yi na ye fibroid kwadiewuo me se me fresa fibroid no kwadiewuo wo ya aburo ni be yi se fibroid be da yefunu ni mu a se be ya nyinsa beba edene ne nyame ye wadom na brobro nyinsa ni so betomu a na oni ni di apeda ni ko no baby a woda no eho sa enti wo be se no wa hwe ya de be sha before so na ente sa fibroid na na ye wo sa na bebre no a wo man hye ne mebi so bi nyame bo nipa oba no o mense se wa se ba 7 days na etwa no so kra na wa se flow kama but obi de ho no mo anketinkitinkitinki bi e ban so a se etum obi wo 3 days nti no de bo ne ho se me de menses ba enche na etwa nti me top pad ba ko a eche pa wa hwe yi asa mojefi no na eboaboa no a na be bodoa na da wo yem na da ne fibroid na ebi mu de etimi ye kase to the extent say eto de bi anante wo yem eye guguru enti eye ne se eba ena da ne yem emuvu te sa abofra enso na enye ba eye fibroid na obi wo ho a onimpa se de eye me fibroid bo suro se obekọ hospital ye koye no operation osuro ye de se kan beka no wansore ye batoba power specialist eba hospital ye mfa se kan ka o moje fini beba besene akọ ena hye no so se moja nsu ntu no aka se fibroid ba akọ ami koyi moje etu bi ama mani sukure etinimi debi oba ye be ne kama ama obefiri ho ekonso a nyinse na wo pe no ebeba kompo na aba be for minimum no ma komisi u chenzi egu koma e menim se obi so hwe TV ya eye ne fe onye bi obeto ba kompo efu ani minim de bia na tade wo pam o si mam tailor me de me pede bo mi komo nti fa bo mi komo ma me ISS style so na enye style eye bibi na hye ho o pese wo dress to chain kama wo de fa kompo ne bra ye be ye firi ho okomu be da ho kama enkrofo chance wo betumi atobi ama eniji ayeden abefie eni ntitu anamo ne bra yade bia obisi stroke ama chese sebi obi wo ha stroke no baby ede na kwa akoduru na no achia na nsa ba akontimi mpagya na ba akontimi mpagya baby a wodaro anu wodene Fabra Power Specialist eba hospital na yentu wana mo emao na abehu se ayaresa ewo baby a eye Power Specialist eba hospital Dr. Akosua dua me se oba ye nye ne ye bubi wo ho no mo kro oba ne yenwu yo enso so waye dwuma no sa edwuma penti nkrofo ba na omo tetehwe na omo ba na omo tetehwe na nso Power Specialist die oba ye oda so tim di otim osia osu abrobo otim di otim sanse na dwuma oye no eye kama nkrofo edi ho adanse enu nti wa wo hweme ya na obi wo de makọ ha mewura makọ ha wo de wo call hospital 99 a
fa power specialist ye 100 okay de toso 100 na 2 anamo na be hwa de be sohwe na aba obahu sa yaresa e wo baabi na makoye wonuro nsusu we adwaman su enkrofo odi ho adanse se je obese nwanwafo enya agro ukọ adwaman so a obọ wa o se mepe adua ya cough care mixture ebetu wa wa no set sen ebetu wa obi bọ wa na ne busu nyina ahyehye no je na obọ wa na odwinsogu ne ho mesro kopa adua ya cough care na nonom na hwa ade wa no ni 3 days e be ko ahoto be fie kama ene nsunsuo ne totonte epae ntontom enti abasa na anya malaria wonumu ato ntumi ni di awate esi so obọ wa eniema eprekesi woni pedue ni mu a o cheke ye ne se malaria nkoto eduro bia edua ya heba malamix wati ase malaria duro ba akopɛ bubobina nonom na abo se malaria nuro ne wododo o nanso malamix ne de eye guy ejina brane edemu soronko ankasa ene wo eye jirika jiri wati ase eno ana na mehu za wo twen manager nti me ma me se wo ka no ene jiri wati ase se ishi say wanu num bia je na anu mi hia ne ge ba ko bi mi hia akos wo kwan no no wasi o ish mi to bi koma no na wo ma menem en wo boboy me ton jirika jiri na be kwa akogumani ma se da bi ka metwa free ho ja na ma bo akos nti se beatrice bi nso wo ho de a ni tiate akwa di tiate enti se beatrice bi she baby dia ma ba akos sabana bi nso she baby dia me dia akos na mi hia no me ka me kiro ero sa no no asa de abetena ha no ono e be kana sem wa ha sei enti ko pejiri kejiri na nonom na aphrodisiac ye de na ye herbal e treat ebia onse bebre no atena se che driver 43 ye long journey ni e ba edwuma ye yenti no ye nya no te se kane no ye nyini ba no enti ne ye de jirikejiri aba se emeye osisi ni mu adwuma amamman eniema fi bibia amache se kane no agudie no se ne sitie so atie ono ma ebe yi nyine free ho na show ma otike mu driver car betumi anom nya ade anya afe na oba ma ebe peja ama wo pe baby di akofa abra wo drive there be time bia wotimi no but da wo be hia match no Allah na bo say yes me bo adwuma onza me ka kosa say wo pente metwa me so ama me sore nkwa wo di yere wo di eja no power specialist wo fe yi ase ye ne Jasbro filling station e na di hwe ni mo fe yi ase eye bosomtwe kwan ne so na enkranfo nso akokwa benya ACP main road ne so ho eye power bus stop afei takrade fo be kwa Anaji estate ye ne Anaji primary school no ebo fipam enti ginamba ne sisia na men sorry 0244 54 54 44 44 22 22 0244 54 54 44 44 22 22 0200 38 38 38 31 31 0200 38 38 38 31 31 and a 0555 0555 79 78 78 0555 79 78 78 Freya Sisia na beji ayaresa Freya Sisia na beji ayaresa nyame ensha papa me broni aha Akoma 87.9 FM ena Onua TV Akoma mu nsem dwumadie na wo hwe ena utie no bomode ase wo be Freya na wo be WhatsApp yen ye nua be me yasem no on so for message ye normal na say WhatsApp message bra 0533 487726 0533 487726 487726 0533 487726 na men kan mama o say obi de ne dia about say please sometimes the midwives can curse that can cause
that problems, and sometimes they mix the babies. Okay, or say to the beer, na man fault to na midwives and overhe na one more as a sound codano, the way the Akoma way or no so message or them no. Okay, it won't so bomb Diana efa the ebra. Na men kind and fa mount na bibia and yakama name Akoma FM 87.9. I have a similar issue. Please, can you help with the cost of the DNA test or not so similar issue? Me pacho so we do case eba yebehwe na onso said ye nua be made ne de ba ye yebehwe na ye de ama no no yebehwe aye e de ama so nti ma ye ntwa ye ho sema emra ye ba e be ba beto oba ne your friend say your friend akua man okay na wo hia na febe mu be 10 years mu ni hia no 2014 okay me hu no somewhere 2012 by 2014 and now me nka say we school na me na betena oh na okọ school SSA na no okọ school oh okay and now on the try nti owie na me na betena owie ye no and now on the try na akoye no ho ade Akoma FM 87.9 Kumasi somewhere 2016 and now the koye no ho ade okay na che say woni no atwempena kakra sana wo koye ne ho ade no na abusua no no abusua hu wo so abusua hu no na omo accept mu mienu nyina patwani okay na sabre na wo ye adwuma ana na wo so na mu nyina na mu ye school na mu school oh nkanisa na wo ko school te ebu ma me kwa na ma ba na wo na wo fi oh okay university ana patwani na okay Akoma university FM 87.9 Kumasi no timer wo de shia no na che se wo shia no kra no na onye obi a no wawo obi o ko school but e bia no wawo wo ba dada na oniba okay me na wo first one na wo first mudin kan yenhwe awo no mu no say enkrofo keka good and I want so trust issues yenhwe bra ibia wodi okache wo say oh kwame menyin san ene bra ode wo no na ehwo no no wadwen ye wontanta say bia okaso wanyin san no enru bosome nkron ena owo ye wono so akra no so owo ye no na akra no enye premature nti time a wonyin san ye obo wa mane anytime a owo ye nyina no na esiso patwani BBS so ehwo no de wa anya doubt bia do man sheda nya ba anya doubt bia because me free school mu na o ka asisi see no timi so me course do na one net me room timi so me course to so hwe na na okay and first born mo start some wo bra wo ye ne ho ade awie ya na ana tama na mpra ne wo mu na mo wo mpra ne wo mu no na ye de wo yi mo mi na san ni na bai wo ka say o ka tem say bibi sisi Akoma FM 87.9 Kumasi and your first child before then kura no na busuafo nim say wo me ho me ne ne dete ase ne ye cohabitation visa ne ye te do na me nye no ho ade okay all right into first born no e won fie say 10 years be 10 years and a second born 7 years and a third one 4 years one say ye hu anim ti say one me wa no a ye 4 years okay enti third last born no who doubt DNT na we need doubt Akoma FM 87.9 Kumasi a year fourth born no a third born no catch no one de umpe see e be ye DNA nti na me bisa say adan wono no DNT a wono ne de me amakumum ene ma adwene me gitu me say na wakaso wonyi ni enkra no bi say yen koye DNA no ebia na wonso wonyi wo DNA ebia wonso eye bema no ene say osusu se enkra no nya ne de nti onhwe wo mo ene ade bema no ene wanyi nsen o se enye ne de a
wo ba na ekɔ school be ma bi ahye ne nyinsa mo de kɔto de ne mo no wo se enya ne dia ohunu se wo ba na ne o de se de problem no esitie bi ana bɔ mo de anse wo de be ba akoma mu nsɛm dwumadie so ye wo Kumasi askwa ye ne sit Kumasi mall main entrance no na ehwɛ ne mo mesrɛ wobetumi aba aha wo de wasɛm ba yenyi sika enu nti baabi a wɔsɛ enkran ehine fa na no Pastor Julius ko yes Central Radio Short no akwa ye follow up no de ho videos aba na no yewura one ne yere betena ha yi a wo mo kan sɛ wo ma saase ye agye afi wo mo nsɛm no ene ye nyana na tutu tata ye ma no buy wo se wo hwɛ wo te ene waba na che sɛ radio gets results eno no onu etutu ne nan aba nti sa pepepe na wo de wasem ne ba wo nso ye bedi akire de ama wo ba na wo fom kwane ya no afre producer was 055 260 1529 055 260 1529 055 260 1529 number no so egu TV ne so Facebook WhatsApp and afa TikTok and also was so betumi afa na wo de ehwe ne mu se nkechena ye beba no na wadru hakra na wo te he twen production line no 055 2601529 for WhatsApp and a normal message in Subra Namenkenkai. It was 0533487726. Pastor Julius Akwaba. I'm Joshua. Answer the second story back to us one. Young first case neso. Akwaba BM. Evangelist Akwaba. Yeah. Baba Akwaba. Okay. Pastor Julius. Ma, and chatty for yeah, Bray. Akoma FM 87.9. That's again Kahunya. Maybe what the baby because what my count say all indications and indicators and all the in our say na me na mentanya regular and I on na what you and I'm a school man now we na because yes me nyini ni o na emum what ye die ni we na say approve say media why not me no problem me remember na emum nti so wonyi ni amaye hu say me nyini because wonyansem no so wutimi nyama an example of adeyebi obana ye kire say o suspecting say 87.9 Kumasi it is say one seven I say wo kwan ba koso menyini ni o kwan ba koso no mejini di pa ade wo suro obana na ana obatna ha no obana hu ato so oh na sa characters say ma o masetena e difficult wo mo asem be pa asem suro asem fo no oh se obana ye boni a se kire catcher na se we say wo do baba ma we na se obaba na anya koreta we wonti misesa no David wonti misesa no obaba perfect ko afoku bono ko war be ma yesi be ma entene na ozi we entene no wo no so ko kankra no asem be ba do obana so apro fi ye ko di we nsam dia ne ya nkonko a oni akukudro because nsema wo kan de from baby o sha se di nsam free ni de de na nke na wie ya na se mama me de ya anye die ne pa de amente ase na mo se o ba wie se enye se menye oba ni na pese ye die na se wo nyini ni de ya te ya be die na akoze because die na se prove se nya oba wo ni problem se prove se ya oba wo ni problem ene ye te ya de but ma ye hu se e bia akola no de me diri anya me ba we be say na tell them for from the other na and the last bomb for from and then they will say we need out to be a dear no ye or sewana also was 87.9 what so you don't know why you are not doing a DNA on the last one and but you know why you want to do a DNA on the first and the second term bra what is that how was that age onya akura se na tikwa be di ase le onya akura da bi onya akura oya akura se onya akura no be ojima che secondary school ni gela ware na de oya small boy ojima onya akura se mo bi o anya akura se mama allegation na wo ma na se me ne gela kwa akura ka me wine se me wo so ye man for se wo bi da na the first time I met you be ma woda no be producer say why you no one dey go say why you no one dey no what ma maintenance you me dey maintenance anya wonko me maintenance because at least o mie nie man ni so be sani bi bia won to me what is this no so fry your phone so pa wura de nyakomo kwa me kura na me kwa to bo ma me kwa to bo ma
and then you don't have one. Or no crash or ya son. Me say then what is all when you say ya. Oh yes. Oh yes. Questions I will say now. Who was that? Who was that? 87.9. Yes, so yeah. Ma yaman ko fonti asese. Adwuma we na ye no. Ye yini ase pobi na anim na agu ase no. Tell nka ba we ka e fine case. Oba woni be mate. No wa fa na chini na wo miensa o suspect say wa bo aduaman. Eh, we den ka journalist be a fine case. But oh, comment ayema. A chere say you obi nim gu ase ntine wa. Won sem na o can doesn't hold water. Ensu nyina won sem ni mu. Kwado a wo bo no ye kwado e betima som. Vindicate oba no. Oh, masre. Ebe buana. Onko na chini nsamba. You for oba no de. Na wo so fiso wo didie. Oh, concrete evidence that trust say. Na yiri ye dwamanfo no afa na chini na wo menye ne yansa. Nti obeso ye die na wo mienu mu a ma on kan kire dwa. Sem mienu ne de nya me ma. Because of say ukoda ha wo ba na 2 o'clock. Ukoda ha me ba me si wachi. Eti me suspect say nkora ne mienu dia. Nya me dia. Say dia bia say oba no so. E wo nyina so bia say na no ukoda ha 2 o'clock no wo jimi. Ah, what the family did not have got a whole soon. Mas will not catch you. The whole soon to all years. Okay, to make Kensu. All right, on Kensu Jancha, you say, please help the man. I have a brother who has the same experience, but he doesn't like public matters, so he has remained silent. The woman have even changed the children's name without his knowledge or consent. He only find out when he gave them money for fees and asked to see the receipt. Okay, and then the way they yankayanu to we yankayanu to and so about it to me as a bra be man ko tia kra no fees and now we see you know dey say e dia wo dey to kra no ya sasa na koma be ma foforo na we work wa no atum we so be na we o pa so be na we mu. Okay, mama kwana also good afternoon Maa Akos. I'm Alberta watching you live from Session. So you're doing great job. Okay, Adepa. Yes, Maa Akos. Adepa, now what to say? Nyamiado Maa Akos pa. Okay, nyamiado me when your papa Brian, you know, a hot semester and in the capsules. Also, town for to us, Edrun no Maa Akos me da say. Me do for you, ma me wa hebiem na ye ma wa kwa banso samra kuma mu nsem dwumade so. Na edwo da dru na yetna sese ya no ahuni se eye nkomodi efe ya pomoden ho nti e na wo enjoy your program yi ma ba besimu. Fambo na echa me menhada nche meet du no kra ya me mfa ne sa. Na ye ni nkomo kakra e famfo ya pomoden ho san se. Ena ye nyanwu ya yetiase edidi nom ne de yade ne de ye twe mu ni betene ye pa ebeba na emom kwan ye befa so aboyen ho ban no eno na be kire se ewu frede na hyewhyewa ekoso wo wiase no yen ye bewu se ewu ni bi anase ye de ye benyini ache e de yen kwa amen ansana ewu bi wo baabi na de yen besna etumi e de yen akọ enkomo ne de ye di bebre na wo hu mi se ya ye dro ye ton no se binyo osisi yade enyo kotodwe wo chepe ene wachiri bramu de ni bia we ye funu no monko ena edro no ewramu a ekoye mu adwuma ema wo na we ye funu no se de esike kaw samfunu wodo sa wo no etu yade ni deku ase edi free ho ede ma wo a ensanso emmabio empempi ya na nsem a yetai etie ne se wo bi ti ba bia wo no woni maduru a wabone a wote wo no okeka ho nsem se yese osa eni aduro ho aka kire wo woni aduro a no waka wono atum na wo mo a wo body adawro ma wache wo mo nimdi a wo mo ye also drop papa tu also na se di free ho no so kasa wo mo timi akasa amade wo pese woto eye dance 40 asefo dia dance die no eba no wo ye ne sa keke wo ye ne sa pepe ama asumje aba entimi dofo e se obia ka kire wo pen se also eni adura se nipa ne se ohui woni aduro enti no okasa yate ase Dr. Kiki ni na pamfo adawro menti wo mo de also tamfo adura ye frane hasaka
capsules ene ne mixture aba edwaman so ase de AC gi ne home na wo krom ha no ebeye wonwa pa na wo mo so a eto ne de adanse pempempempempem ena ebro ye nkyere se edro no ano na mano hye ne bodro nipadua ni mania esese no edi dwumadie ne pepepe ede mayen ene ye nkomo no eyetiawa wo hu se onsa eye yade ba ko a wo mo menya bi pen ede adanse we beka de meka no so se ba wo so a won hye ya wo begene enya atenka ne se obi de wafa baabi ai se yade no ebi nto wa meka ne se no onti ase na wo mo se all satna wo so achepa ekansi sudua se we ye yade ba ko a eba wo so a won hye ya na ye o se spiritual attack die enti ne ye kasa yade ba ko ye funu ye o ya kakra eno ama wa koma yade kakra e wo ho na se wachi bramo ye o ya ase wusisi nso aba be som wo bofunu wo befe wo boso hyehyew chese sentence ne die bebrebe ena etimi ejama na wa hye nipa baako na wo yade bebre eno sa no maame baako papa bebre sa ne de won se ya na eha adwene eno nti na wo mo menya bi no kase onsa ne ye yade a ebetena wo so a ema wo dwene se wo bi de wakwa kwhye baabi anase obi ena ye mpacho we de yanomfo nya huhu hwe abonsamfo ni nim ho maache na emom se de onsa yade no esitie no affect wo digestive system eno nti ena aduane na wo nipaduanim no se anyamo a fat no emma carbon emma protein emma ena afei energy ne fiber ne vitamins anke nipaduane hia emma ne ye fomfom no esanse aduane no koto ye funu nim no entumi anyam no enwie no se nnuane no we ni na no emma nipaduanim ekoba ne sa ene wuti ne bepai wo ye funu no su bedwa wo wachi bramo ne de ne ho bejim ene ne mapi ene koso ewo nipaduanim enu ti ene e kan foma sese nei wo de no akwakoye ne se wo ye funu no nko na keka na enka wonto ho akomayade ni nya mamu de akeka hu ni nada enya mamu a atadwe wote de ne ye kanfo all satanfo dra ye frane hasa capsules ene ne mixture e de amount na ye de yensisi ye bo e ka ne se edru na dwuma e ye no ehia kwasa betoboto no bebrebe ansa na wahu ni se sese nipadua no na ema yade no nso efri nipadua mu boto no de atomienu to capsules no na eto mixture no efama yen na hwe se ansa na toa ni mu aduro ni mpo ebetumi asa no wonso beba beka dansefo a wa mudi hasa eho adanse ni bi ede etre ewiase emfana eno ntisi yetina sese ya ne ma location joint to joint ya wode wani kira ye duro no ubenya bi ato wo esiama ene ne mpatam a wo kope bi ato ewo odalo ene ankobra west bank no ena ehye ne mum mo amo ti kobo number 1 eno so community market no enhye ne mu odalo ho no ena eduro no doctor dibi asumu a wo bitia no a wo tombi ede mayen pacho so wo brekum ene ne mpatam a eno so Clement Herbal ubenya bi ato ewo ho mo amo wa munkope binto ewo mumuni away ashaman eye house of drugs ena afi wadama Cape Coast enso eye pena herbal ya de so ubenya bi ato takrade fo de munim dada se mensa se Charles ne pharmacy ni mu no eye de se hasa capsules ene ne mixture ne yetombi ewo ho afei kumasefo mo ko dani herbal eno ene kumasefo so ekwa kwaji wo mo de na afei eduro ni na mo a eyiti ya to pete ewo herbal ene pharmaceutical shops ahodo awiei bomaden fu ani ekiremu ewo ho na ebeka womu edi all satanfo dra ye frane hasa capsules ene ne mixture wodi abi asabi usuku usem no ankoye enti ye ka hasa ne kura wunya nte ya wokwa ka kiro mo se womu ma all satanfo dra no nkwa ye enough mayen woka na all satanfo dra wo bie ne hono mo a woto adro ne bi ewo kurom enti all satanfo dra no nipa kuro be hu se eye hasa dro no ene ye ka cha ne se oma o capsules no na onfo mixture ne bi nso enka ho wusika samanya sada no kwa ento kopem se wubenya capsules ene mixture no aka ho na atumi aboa ama adanse a ye hwehwe de afiri ho no watimi edibi ye ahye ne nsoma yense oba pemfo de wo ma akoda nufo ene akoda onya mfinhye dumienu no edro no onka ho ye yi nipa kumiensan edifiri ho no mo a wo bibia wose ne yefunu eye ne ya na doctor aka cha se eye ulcer ha ne hia yen enye yefunu yade bia ene ye ulcer
ulcer na emum se eye ulcer nko ade a na eye tried and tested a edru a ebetumi aboa eye hasa capsules ene ne mixture ye numbers no eni efre bi ma yen na ene doctor entwetwe nkomo emfa ma yen 0240 0240 23 83 10 0203 0203 822 822 855 0203 822 855 8 numbers no egubotos ne ho a enyame ya wadom na wonsa eka bia betimi afre doctor so enimute obeje wo so wo hye kwan se na wo chiuni ni bedi nkomo e dia fa wo ulcer yade ne ho ba fefe medase nyame enhira papa ma bra medase Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no enwa na wo hye na fe utie no mesra wada bomode na won so fa wo case no ebra bomode na frɛ sa wo ba na wo yira akwa production line 055 260 1529 055 260 1529 ye wo kuma se askra ye ne mo no ene hwɛ ne mu nana Mako. Ye. Ewe de nsem bi wo ha menti ase. Se bema wo ba ebu kwase a. Bema wo ba ebu kwase ase. De ya kan bibia no kore. Mihia wo ba no na enti se yo. Na nso so na de sofo ka kire wo se wa kae ka. Sofo ushira ware ne so de o ka kire wo. Wa kai wo ka. E na sofo ushira ware ne so no so mo baba ko na ne nam ho no. Se we wo se bema no. So wo se wo ba no. We de ye ni mu. Nti ho na sofo ka kire wo. Nti ho no kra da wakomam. Second one is so me hwa me yire niema bi a wo ye na. Oh Marco. Second one ne first one de enye me a. Si supi. Me sra wo wi a ma me yire mpia mra. Ni ye hunu say yes. Ebia be na bi so ha Marco ebia wa ye oba ne bibi o. E na aye ne ya. E na oba ne say me ntimi ne wontena biem. Nti ne me wontumi ne mentena biem a ekwan ya me de wo befa so. Ntimi de we die. Me sra wo ba no. Wo mpie mra. Wo mpie mra de be ma ne ye no oba ne mpie mra. De be ma ne ye no menti ase so menti ase da kopem se ye be hu oba no. Every said ya woki ka to oba no so no me ayam nwan e na me mpese oba no me nka ase nkola no enye me dia o me nka ase nkola no nanso me pese ma adwune mu enye me fa wonye wo yiri ni wonyini ni a wonyini ni na niam bia wo ye no wafo wachi wo giragina wachi wo dane wo ho na ba ko dia bewom enti wo dwune ho a wonte ase enti ba we dia me hwe ne kokko a enseme me hwe ne tiri na enseme me hwe ne ni na enseme me hwe se de osisi sam konku ye ka na ye ka awura bi ba enti we de mesra momo ame enti eno ano no ni age atum ampa so ya twora to ho se de etie bia ye be die ne na ye de ama na wo so wakoma ye de ato wo yam enti no ano no no ka kire ma akona ne ho to na se bia ma akọ bebusa bia na we die na we die enti wo twa ntora to wo ba ne so ana wo twa ntora to ba ne so Kwame Yakubu minti bi da Kwame Yakubu Kwame ya wode Yakubu Bukari Kwame Bukari Kwame na wo ya wo ko se din ni free he fa de de ba Bukari Kwame mesra wo a ma wo yire ho ahi ma wo ko fa asem bi amma se waja wo a na pese ye ka bi ma wo ma ko kai guy bi baaye na ne yire na jai no opese ye ka bi ma no wa me ka ne saa e na wodane nkomo ne de maaye afi de akira ne yire ne baaye na de me ka nyina no na ye ma ko ye nkwase asem na me do wo ba no eti na me pese mo ka bi ma me eti mesra mo ka bi ma me ahakra de nke ye simple ma ye ye tete wa de bi ka mo mu se de tie bia eti ka wo ba ye a wo ba yi ja wo no ade a patabribri na achi no se wo hunu de wanya ne hu enti wo ba ni jai wa ka kire yen na yenko wo ba ne nchen na yemfre no saa ne yedi adwuma no yedi asumdue ne ba efiefie mu yedi asumdue be ba wo fie sesi e na ma wo ho ayede atɔ na nya se de wo keka yin wo ba na koso ho ne wo da na wo ho saa de aba se wo na wo su je na gumu ama ye adwuma no ye be fra wo ba no na ya ka kire ne se wo kunu se wo twafa ho first born
watwa afa ho second born watwa afa ho third one no hwe na nimu no nka no ho dia that time dey eno kwa ye bisa se di nti na wo se third one dey eno so wontu mi nkyere enti mi hunu nsa bibi wo ya enko ya oba na ka no e na wo gusu a wontie na wo ya sa dem enti ba ko me da meto me nsa afra oba no de ni kunu ka no omra me yi ni hunya dai emfirim na ni hu son wuju hu di a bodin eno ano na ho aton ti ewi afre no evangelist ma nchia mo fa eja usu nchia mama wi ase allegation wi ase se wo di asem tu bi so na wonni akokodu Akoma FM 87.9 mesrɛ se enkwa anim mama me hwɛ vima abrantie ne me kasa na anu fiada si ya betena o ma me nka bi o bra nyabutre na wo kasa na me jafro ma ye kom no ya no aka hello me beka hello na me beka ai no aso na wo se de wo tutu papa so ya this na question bi onya me de wiase wo de asabu tu obi so a na asem wo enya asem keto so oba wa ye no ho ade ni suku brem ne na tena wo mamu miensa na de wo si mienu edi kai nya wo de na taba no ko school na no twafa ho na ase time because school time oni ne wo ba ku ansa na wo koye no ho ade obusa ne se enti wo huru se wo twafa ho koye wo ba ko na wo ka wo hunu se suban no ada na wo toko so koye ne ho ade ene ne wo mienu ka ho ade ye no kwa sign ne kire se wo do no se no tie bia wo pere sa nti wo ware no na ne twempra kaka ansa na wo koye no nti wonim se de wo si tie enti ye dan de na ate bayira ho memo ama bayira mo ase se nkoda miensa wo be yi mienu afiri na se die na iba mpa na se show se mienu no enya wo dia wo be yede sisi wo be yede na jusika ana se wo be yede enti masa se wo dia samu tu obi su na wonni ho adanse wonni ho akokoduro efre ba bia wo be kasa me se na fe wo wada ne de nya masa ya yo because say ya na siu nipa defamation of character no we wi no siu wa tete no wa no sika se pebra so wunya na die ne sika kora wunya wo siu ko to ame so enti misra bi nua ba mai bad de ya be frɛ no because untimi accuse obi wa bra on kasa me enfrɛ no da bi o ene ya be frɛ no na sister misra wa minim sɛ wie wate minim sɛ tia wate kora wo sere twetwetwe mama something fishy is going on our by my side eno no person ode eni tie te ne ho na se mienu de nyame de abako na yeme de aka me huru ye kura de nka wariem nka last one kura de twe ne ho manso last one first and second year wow de na last one de be ko free by 87.9 Kumasi eno de ya wo de a enti free bra wo twe mpana no ani bra ko ware no be wu mienu ka ho no ende enya wa ususu se besra me nua bema wa ba ya jew ha de oba ya jew na yesiesi asem no oba de ye be frɛ no na wa ba be kan de enti e ba kra ware ni jaye no bai bibi wom kaka asma wa de na me pese me ko bibi wom and girl we ba be yini nyina aguo ama nipa hu abranche se do siti enti misra de asem tu obi so a nyanwa kokoduro ansa na waka me da say aha eya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛna wutie na wohwɛ ɛwɔ onua TV mamemra doctor so na yɛkɔ wei ɛyɛ doctor 3 days ɛna me start na me ka kyerɛ wo no sɛ ani die number 1 ti wo maame wo papa bi wo ba no asese wo hya ase hye space no o hya dodo nani doctor 3 days doctor wa dog mama okay my young cray mama me das na me da hwefo ay de ase na eye me de na ye manage se ene Ghana minus antima ya je maye de atum okra anope ma me bi free man se Akoma FM 87.9 Kumasi na wasi obi na di malam bi ho adanse e kire no wo manso obo krobia
na adeɛ no wɔn sɛ no nim sɛ yɛ sunsun mu asɛm na okoduru malam no hɔ no malam no ɛka kyerɛ ne sɛ wɔnkɔ ABA heba wɔsɔfo rasta hɔ na ɔba ha deɛ ne ho bɛyɛ dɛ ɛbɛtɔ no because ohun sɛ nyɛ honhom na ɛyɛ dɛ ɛha kora na emom ɛyɛ n'ani na program ayɛ dɛ aba ho enti ɛyɛ me nwanwa because ɛne yɛ nuanoma doctorfoɔ no bi wɔ kora problem bi ba ne nkyɛn na wɔntimi a wɔnka sɛ wɔnyɛ dɛn wɔntimi ɔbɛfɔɔ so agye sika yɛ wobɛhu sɛ ne akɔfa animguahyeɛ ne di nsɛ yɛ aba ɛna ama ne heba practitioner dodoɔ no a yɛbɔ din sɛ bibiduro mu sɛ yɛnya yi so na so aduro yɛ dɛn ɛwɔ hɔ enti adeɛ a wɔyɛɛ no ɛgye me nsɛm sɔfo baako so wɔ akuropɔ the same thing Jataba ɔno so obi kɔɔ n'ani ɔsɛ kɔ ABA heba ɔsɔfo 3 days ɔsɔfo rasta wokɔ a wo ho bɛyɛ dɛn ɛbɛtɔ na ɛsɛ ɛmu nwa sɛ bibi pia santima mu nkyɛ so nipa ne mpanimfoɔ bi agye ma yɛ dɛ atum sɛ adwuma pa on sɛ doctors obi ba no ohun adeɛ wɔ n'anim kama odi adanse o nti on sɛ ɛnante bebree because mama me di nubra ne hama na ɛyɛ adwuma ɛna da bia meka sɛ yɛ nananom anamɔ na ɛno aso na meyɛ dɛ menam obi wɔ hɔ ohu me hyɛpɛ nyɛ hyɛpɛ me da bia meka sɛ yɛ na yɛkura nokoredie ne yɛkura nduro no wanhwɛ yɛbɛka sɛ bosom na wɔyɛ dɛ yes ɛnso na yɛ wamammerɛ ne wamanneɛ na wode yɛ dɛ wode yɛ adwuma ɛnka yɛ sɛ nka ABA heba me sɛ kura nka mehia clinic mpo me deɛ nka mehia pata bi ase ne nka manya me kukuo ne me kyɛ sɛ menda asɛn ne nka me ankasa me yɛ dɛ me punu nnua no na me nnua bi na me hyɛ bi ma nkurɔfoɔ yɛ dɛ ɛyi bɛnnɛ no yɛde nneɛma bi aba bɛkata yɛn hyehyɛ ne amanneɛ so amɛnnɛ wokɔyɛ biribiaa bi a yɛse wɔ ɔsom bosom nnipa kora nyɛ dɛn ɛma wo nkyɛn ɛnyɛ sɛ ABA heba me clinic oba ɛhɔ yɛ kama pa da obi obɛbɛ hɔ bi adi ho yɛ dɛn adanse sɛ mahyɛ da siesie hɔ yɛ dɛn ɛyɛ ɛnso woba hɔ a enubra ne nkohini akɛseɛ biaa wohwehwɛ bi ɛhɔ bɛyɛ dɛn wobɛnya bi ɛna me nnuro nso nyɛ sɛ mekɔpɛ bi yɛ dɛn ɛfiri baabi nano na meka ho asɛm sɛ nnuro wɔ asantema mu ha nano yi a mebaa ha yi mekɔɔ nnɔbɛsu yɛn kan sɛ hɔ yɛ afigya wiamo ase despa kurom n'akyi no besu ɛhɔ na mekɔ pay nduro mekonya bi so yɛ dɛn ɛwɔ hɔ mekɔ nyinahini akyi yɛsɛ buakyi kurom ɛhɔ mekonya nduro yɛ dɛn ɛwɔ hɔ enti nduro wɔ ha ABA heba menyɛ sɛ nduro no mekɔ sɛ firi bunu na de yɛ dɛn ɛde ba ha meba ha mia me bɔ wura kɔ yɛ no makɔpɛ bi ayɛ dɛn aba enti mo meba sɛ hɔ bi ani sɛ ɛyɛ nubra ne hama na mede yɛ dɛn mede yɛ adwuma eti wo ba na wɔ sɛ mema wo nsuo adura mia me di nubra ne ma wo na ma kyerɛ de bɛkɔ akɔgu so na wa wakɔ hyɛ ndi de wakɔ no awa ade ayɛ dɛn anom saa ennua na na mahata ɛna mesi ayɛ ne powder esam ɛna mse fa kɔ aduane yɛ dɛn edi na nipadua nim yadeɛ bi a ɛhinta yadeɛ bi a ɛsie nipadua nim no aduro ni nkɔyi mfiri na aso ho nyɛ dɛn ɛntɔ because ɛnɛ yadeɛ bebree ayɛ koankorɔ no dodoɔ na akɔyɛ mogya mu yɛ dɛn ɛyadeɛ ɛnyɛ honam ani yadeɛ eti sɛ wɔanya aduro betumi ayɛ mogya ni mu adwuma a wo wasa honam ani a woyɛ ne yɛ dɛn ɛkwa ɛno na ABA heba mema wɔ man na hunu sɛ tumi ni ahoɔden ne da so yɛ dɛn ɛwɔ hɔ eti sɛ woba me nkyɛn a meme deɛ medi nubra ne hama bɛyɛ dɛn ɛbɛtu yade ase deɛ ayɛ dɛn ɛde ama wo ɛnɛ yadeɛ bebree wɔ hɔ a yɛde hunahuna nipa ɛna ano nyɛ dɛn ɛni aduro na ɛyɛ yɛka sɛ ɛnyɛ yadeɛ ɛyɛ mmoa ama bebree na abɛmu ayɛ dɛn ɛbu ABA heba mese sɛ woba maso yɛ a mema wo nuro na wakɔ no ayɛ dɛn anoma ɛbɛyi saa yadeɛ na se ɛde afiri wa ma so ho ayɛ dɛn atɔ obi wɔ hɔ no ma yɛse ɔsa ɛyɛ dɛn ɛha no ne nyina ne sɛ ɛyɛ mmoa yɛse infections ɛyɛ mmoa diabetes ɛyɛ mmoa hepatitis ɛyɛ mmoa saa yadeɛ wei nim nyinaa ɛyɛ yadeɛ yɛde hunahuna nipa sɛ ano nyɛ dɛn ɛni aduro ama nnɛ obi kora ɛkɔ ayaresabea kora na osuro sɛ mekɔbɔ me yadeɛ so yɛ dɛn ɛwɔ hɔ ɛna yɛde HIV so ayɛ dɛn aba abɛka ho ABA heba meka kyerɛ sɛ yɛ hypertension sɛ yɛ diabetes ɛyɛ stroke ɛna akɔ ato woto ase na ɛtwe wo sisi ɛna ɛyɛ wo ya sɛ yɛ ulcer ɛyɛ hepatitis yadeɛ bi a ɛha nipadua nim bia oba mɛma wadura mo akɔ no anoma ɛba betu ase ɛde ayɛ dɛ ɛde ama wo hyɛ ne nso sɛ dɔma ahenkuro ɛna aso ɛyɛ kɛseɛ no ɛwɔ yɛwɔ benada dwom apia kubi coastal na kyerɛ hɔ pɛɛ ɛne ɛwɔ dɔma enti bunufoɔ ni nyinaa ɛmfo mani nkyerɛ dɔma ahenkuro na mmom obɛkuma se a mewɔ kwada so edwina se market n'akyi hɔ a ɛna mewɔ eti baabi biala a wowɔ kuma se ne ne mpata mu no uduru so folai ugyina pampa so G runabout bantama odiafo agrek nzimaka sɛ wofo agrek nzimaka na ka kyerɛ driver na metiri ne sɛ wobɛsi wɔ dwina se baabi anifrafoɔ ni school ne yɛ dɛ ɛwɔ no ana market hɔ a wodie yɛsi hɔ a wo se wo pɛ doctor 3 days ɔsɔfo rasta akorakora de wobɛyɛ dɛ
ebeba mo a mo free oboase ene ne patamu no uduru santase runabout ana star junction ho so taxi wo ho elo du badwuna se wo de ofo wo so wo kɔ doctor no so for rasta ho akura de obeyede ebeba ebie heba unye duru dwuna se kurodua ani mu ana patamu na baabi a bebu saburu ni doctor ni bia obi abeka ma asema yede achiro eti se yo ma me se yo papa unua wo yonku bi ena yade bia ye ne krankro titru nani eha no tumirika na ni ABA heba clinic enyan kitawodie dabia maka meseme na weye bremu me dia bibiduro A2 ani flase ewa abra menye wo operation me nse wa hweniwa me mfedo so no se enye de enwu wanine so me mwaduro na maade akofredu ani adi koko na abedi a wudi bia agum enkwan ya wudi bia ede agum aduro ne fantinima fa mojam ebetre ne ma beye mu adwuma ebepetire ne ma kumtire nim kro na abeni nso abeworo so amani na ede atia ekwa enye de emmabiem edise wanine so yo wisi eye okantan eye okusu eye okabisi eye osede ententan wo so no anopa awia nwumre wanine so yo fita sede ebo asie na tumirika na ni ABA Herbal Clinic enya enkitahudie say ya glaucoma cataract ete osobra wakoje sepes ya hye enya sepes no yitu a wuntimi nante ehye oso wuntimi nante obi ahye sepes na masabi nani ase nyina honhon apegya bomodene ni ABA Herbal enya enkitahudie sane so say memese maso ye minuro no ode kofredi ani na yede edi obi wo ho a wonyede wonte ase wo se ya de na mani ye meya na aduro no mede kofredi ani na yede edi dabia meka me se yade no eye ni yade so nye ni yade eye tirim yade panimfo si ani bo ayede ekotirim entimra wani ni ba ko beka no bo se ba ko so ayede aka sanete enti yade ni wotirenim no wanye adure be yetirenim adwuma bibia ni ho abe ye na be yede ebeye enunti na glaucoma kwasi bronesi ano nyede eni aduro no because yade ni wotirenim untimi nhuru ani ni so na wuntimi nsoso ma ni nkotirenim nkoye mu yede adwuma bomodene ni ABA Herbal Clinic enyan kitahudie na Raden Farms no nyede omwo number no eye 0541 56 51 99 0541 56 51 99 Boda no eye 0502 81 21 61 0502 81 21 61 ABA Herbal me number no osu betimi afrese sia na de wonti ase no wabisa ebia wutie mi wani yakwa enu operation ene yade na sayede ababiem yade no ewotrenim edise wanye dure be yetrenim adwuma na ukoyi ani ni kosiesie na asade betu trenim a eye den ya yade no be sayede aba eti yade no wotrenim bomode na bla ABA Herbal beginu brane hama no adusam no beginu kofred anede eni emesiesie etrenim etwa na aba ani ne so no emeyi twanim fro ema lens ne nsanye de emla na ani ni ehuna de ebiem eti wani no yakwa enu operation obi ayi operation 5 years ni obi kura ye 10 years ni ekire ene yade na sayede ababiem bomode na bra na Raden Farms na omwa saa so na ode ne ye cataract ete debia kase ete no ye omu ahodo mienu ye wode epie aninim ne wode epie anine so obi akọ hospital doctor say eye ete na epie naninim ewa akiri nti oye ho hwenye dai enye ye bla ABA Herbal se oba na mehwehwe mu ma mehunu se eye te na epie waninim a memu wadura ma dia kofredu ani dia ebeyi ete no epie anine so na nani afri so ma ani na ye dai ate na mama me dia ma me hu ye hu ne se me any problem bia wo de ba me ncha me mfa afidie nya e dai ebehwe yes me de mi amankasa mani e na ebehwe wani no ne se eye glaucoma memu hu eye cataract memu hu na de ye nkrofo won akran se o ma ya ye o mani operation mienu miensa na mehunu kan ye dai ekire omo no eye sumi dwumadi ye dai eno no eti se wo ba na ete no esi wani ni so usuro operation memu wadura wo de ko fredu ani adia eba be na ne ete no afiri ani ni so na afiri wo kura ekwa enye den emmabiem edinso ne mfre ne be de ebeba saa so na wo so wo de ne eye glaucoma dabia me kase glaucoma no akanfo frɛ no hintefraye yade a ehinta esie nipa da propena se wani na yede e de amount na akwasi broni se ano nya den eni aduro glaucoma no dabia me kase doctors na ma yenya nkyeremu se eyentini na da yetinim na saa entini no ene ma yani ni ya adwene nya nkitahodie saa entini no pressure eba so a ene kofa saa yade glaucoma na yede e de ba empempin woman hypertension diabetes ewo omo so no saa nkrofo no eye easy se saa glaucoma na detect wo mo yede
ɛni so ɛti sɛ wotie me na sɛ wohu saa program no ɛwɔ w'ani no so anaa yɛaka kyerɛ wo a bɔ mmɔden ne ABA heba ɛnyɛ nkitahodie obi wɔ hɔ a ɛhɔ a na ne tiri pae no ne ti fa tumi dwane sɛ ɛwɔ hɔ a na ɛkɔ ɛwɔ hɔ a na aba obi asum ɛni hu sɛ de nikanike dede no obi asum da bi adede yɛ dɛ ɛwom sɛ wotie me a bɔ mmɔden ne ABA heba ɛnyɛ nkitahodie me mu ɔdura ma de akɔfra aduane ayɛ dɛ ɛdia ɛba bɛyi saa haw no nyinaa firi wama so ho ayɛ dɛ atɔ ɛberɛ no nti mewɔ kwada so edwina se meyɛ adwuma firi dwoada ɛkɔpem memenda kwasiada nkwa na menyɛ dɛn menyɛ adwuma saa so na wɔn a wɔwɔ dɔmaa hinkuro no nyinaa dɔmaa ne kumase yɛyɛ adwuma firi dwoada ɛkɔpem memenda gɔɔ so na ukuada ne yɛ wada pɛ ɛna meyɛ adwuma wɔ hɔ Genesis FM saa so na baabi ani sɛ wifoɔ no nyinaa nhyia me wɔ Adehye FM premises wa gye namba no na ɛfrɛ na deɛ wonte aseɛ no wayɛ dɛn wabisa number no ɛyɛ 0541 0541 56 56 51 51 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 voda no ɛyɛ 0502 0502 81 81 21 21 61 61 0502 0502 81 81 21 21 61 61 ebia heba ye number no tumrika na ebra na erade nsa nye tia sa nye dai enso tie ebia heba wagem so se wonyame nsa ye dai ewom erade nka ho na omo ho bai amen onyame nka ho nso na omo ho bai na bribia no nyame emu ewani saa na nya dru na fa ebeboa yen na ese eniyade no eye agensemo aha eye Akoma 87.9 FM enafe onua TV Akoma mu nsem dwumadie no enoa na wo hwe na fe wutie no ma menya birthday yi happy birthday enkoma Ran Mervin yeta fe no ohene wanya emfie miensa ena mebai Ran Mervin mo dia mo tutu dia mo dia bra me se me na memo Ran Mervin 87.9 no hene nya happy birthday we every o papa we free o papa we free no wafa we free no wafa Beluchi ene ne ma me Sarafina se no ano no wo papa wafa ni nyina ye bi wo papa wafa Beluchi ne papa wafa Beluchi ena afa ne ma me Sarafina esi happy birthday enkoma nyame onhyira na onka ho oma wunyini emeye penipa be yesta ewo wo fofo emu na afa emma o mame ena o papa enye proud nyame enka ho no ma nkwa tenten ahoden amen okay ma ben sai Emra Studio CBM Ejare Maa Akos mame ma wakwaba no na ho te say na me adome wo ye na so e Kristo adom me ho ye pa ida Kristo so ase okay be me na me ma wakwaba na ho ye de nyame adom ye ho ye Ejare ekwan so yo kwan so ye Maa Akos inkita ne boni am say me ba be sra obe na 2 weeks yi e de awale sem be tu wani fa obe ya me ye na ho ade wabu mu kwase yi amamre kwa so ebra me de betu mani mu so me hyara fra mu to na mo be hwe oba no so nya na de sesa ne niam fi dan mu nya ba ne fie enti betum sa fra se ma go so ba na sa niam ko ti be singa e ma mo be hwe se ya mpa nkwa na ate ampa e free wo no na me ncha do ko tan krum so awo enti be sesa wi no because me ko me ba no so a otwemi se de me nka nipa onyame nkwa nka ma no twitwi fom etimi de Maa Akos we kon de gese mo be kwa ma kwase ebu a wabu me ma me nko o papa so na menene ne nkomo na onka kakra onim fa wo ne obayi ne titiw ene akwara no a sese oba no empese ubehu no be na me pacho within ne ye pacho ye frame me pacho be page wo mu kakra tisa obetwe wakonya no pacho ye frame opani amuako opani ade na wonim kakra efa ajare ene oba nyantachiwa wo masetena ene wo mo ba no ho yo me da wasi bebre wie
na mechi Akoma FM 87.9 Kumasi. Na me ko akwanya so enchia me mpra so amanfrom na nahema hia bia ma otusu mie no na ne abusa ne kwan so a ne obuni se me ba ne agare ye America krani mpa se be mfie so chi no ko hu no ba bia friend ne ntetwa to be bo mama ne se oba no opeso okoye ne ho ade ne mbusa no si oba no oba se tena na se empren bi no si o one oba na kasa amenti ase aye adwuma nti aware kwan so ni sa ne tie dia se bi pe no ni yie mu nti wakasa dia ene ebo ho na ebere no so a ekohunu abusua na amamre kwan ya faso na ya bibia ampa o mo ano bebo mama ne se one oba na awo amsu ni one na wo dia na chese aware kwan so ana wasie no nti ye umbia na se yekoye na ye yo baka kire me se oba na wo ye no edin a okoye akoda no eye na tetwa ande frɛ akoda no anya ne de na me na edin o de frɛ na anya o de ne edin be na o de frɛ no na o se na tu bi e se English na kwajo wa wo ba na de no bi tu ni din se English na English no na ye me agya no edin anase eye o maami edin ana abusua no mu hwan edin na o de ato no se a obi se oba no se eye tama ofa yefunu no obema na oboa no o yefunu na msa wakasa dia na sebe gafra mu animu na chese bibi osumu ase no mpese obehunu mu yie fi se me a sebe me no wote no ufa yefunu minim so wafa yefunu wawo na wawo awi a se de na din no a se ye de to akoda no ekoye sebi onipa fufuro din ti on pepre suwe bia no beka se ne tie bia na ne se ye de akoda no okwanim ti ampa okoy no ba ne ti ase se ne onfa onu ni din enka edin a English no nti obaba mama ne nukure ni na me nua ba ko wa firi mu wa kumfa ntintin ye de to we ni se English jare se yesre na se sakra ne mema mienu di na dakora ba ko so wo ba jare na Idrusu eti Idrusu ajare sa na ne ye de firi rom ho de ne amanfru mu ne obi ehu aduare o si Idrusu jare apire ye hwe ne aye ko na enyi enyan nti makonta ba ko wa firi mu fre no kojubedu amiye na mse aku edi we de ye ntie bi wo abusua mu ti sa na tie de ne enye de ye kwanim ni ye ko hunu mu nokre ti o mu ana obeka kire se English ni de eye uhuru bi na no di na mse de bi enye uhuru dabi menti ya se ye pesi ehunu onipa poten a one ne wo akoda no ansa na amamre kwan su bi a ho ayaye ampa oje to mo se eye ni me bayi ene wo ye se ni English no ye mpebio ye na esi yeto akoda ni nti makonta ye be ni den makonta no afrim ye friend ko jubedu afrim eti ye pepepe no se o sa na tie dia ene yenyo ye fa akoda ni nto efi ni pebia epe no ye se ni odi ni beto me na mside bi ene o wo fa no ye fa ni nto no nti akoda ni friend ko fi kwa ene ye de ni to na mpa ye di akoda ni to no yakwada obai nyante twai ufiri ni krom no boam ho betena be ho ene no digwa ama wo kwadu ni chese ye ntoside ni ene a ene wantimi yanto bi na fa se fruit ya yidi no di su dwapa e ba fa se fruit bi ye no ya de nti se sei wa ba aba betena jare ho e de na si ya papa ni mo crofine mo jedru na make am for dia ma wo se ma sanka crofine bi na no oba wo ko fichira ya wo te ye wa na se wo ye adwuma wo gya ho da wo ntumi na wonumu ntumi enidi anase gubu nsa eniema ensisi so ye wo nan wo nsa eta ye otititi etrobia no aye no fe be se wo da entina ho crofine mo jedru abrebia me ka cho se e wo so oba wo be ma obi bia ma nsa eka bi koko e na Dr. Crofine ka bo me de aye enu nti wo no mu e ma wo ye fine pa ba bi eto nro bia da wo dra so pe crofine frɛ 024
0244 596532 0244 596532 na wa ma wonsaka bi time your time heba measure no de malaria dre tu malaria se deku enu nti bomode ama wonsa enka bi time no so etu enam san ya de asena bi immune system no yepa time enro de obi biada e de ne setimase enu nti ba bi etu adro bi abenya bi friend 0244 417669 0244 417669 na me so sra wada e wo mu se winiska bebre wo dan wasi 2 bedrooms and after 3 bedrooms and na so kwa wo de dia prosign pa edan nie me se wada wo hia marble stones na wo de design efie no ama efie no ayefe me pese wo kokoto o marble stones ni nyina e wo Trends Ventures e ho e na so wo de design wo fie no a abrabia no bo so wo bi etwem wo wa no wagina wo hwe fie no no wa twene phone na fe wa start so o video na o video nyeso o video aye bibia chese marble stones na wo de design fie no eno na ye ne fe opese ni dream house no edru wa o video wo de no a na wa store nti no base wono so besine dia na wo de akire wo mo se me pesa marble stones we ebi sa pepepe eno nti me se woda wo de pomodi anse obema ye Trend Ventures ama marble stones fe na fe design wo fie no na wo fie no obi edru ho a obepon container na obepejaniti na fe wasahweti contractor for any estate developers no the patch Maunsa enka Trends Ventures wamo marble stones no ebi na wo dan no ebe ye fe papa ne nkrofon so eni age ho oton dodo a anase oba na beto ye woka ye de begum ne ye de akwa akogya free bonto 0240 708 400 0240 708 400 na Emma Wonsa enka marble stones a free Trends Ventures ho agbojo herbal clinic na make for the ama wo open a clinic mo ultramodern machines ye nei ye de ugire mu na kire ba bia yade ne hye kire dra ye fama no ba bia ye beboa wo na ma mmesipi na ma manso etumi agina brane no ni nyina no ebi oba ma tiase ya ne ba mangu ko agbojo herbal clinic na ye nhwe typhoid ene enemu san ya de sisi ya de ne wuni manyina eho ene be kwa akwa man se de cham so May 5 Old Insurance of Junction we be friend 055 3417752 055 341 7752 and Krakwashiman friend 0241 750282 na yen within komo World Vision Ghana ni Vision Fan Ghana so obi aka se obema abosia ye wo mo ene de ma aka chom se ya trovish se World Vision Ghana ni Vision Fan Ghana no wo mo ma abosia enu nti ye ntro so for Requebal Center ono na de Requebal mission no abekra se doctor no o ka se enuro de onimu o ka se mpurepuru enhye hye ma wo sanka Requebal mission no e be fresh so for Recon 0248 672271 0248 0248672271 wodi hye bi ewu na ape obi a obeplan we yie no e dia ma kama bibia bi wo no ene beye unkofa bibia wa bonti de wunya bema we yie no aye kama ni nyina no eye go safe funeral home eho ena obeko na wondo mo akwakotena se aka bibia aduane no anso ene se wo ye word na pese wo serve a me se wo de no so omo ye ho adwuma kuma se asafo wo ne enkane ekoko board edan ne hwe ne mu eye bisa uncle acho fred 0243 737457 0243 737457 Nemum no Triforce Enterprise dear ene electrical appliances be a we here no ye Triforce so Triforce e wadrum wo per fridge wo per iron wo per deep freezer wo per television sizes be a blender rice cooker enye de china na eja famu ni bia we de papa ultra se afebo na won sign enter for de tia enete Triforce e wadrum na o mekom ekwan na so for 0246 004826 0246 004826 and 0244 751093 afi mame ko ahomane so kakra emra sisi a wonso mesra wada wo fry fa yenua be ma nasam no wo fry ya no abonitel na chese yenso ye kɔ yenim sada eno nti 0243114497 0243 114497 yakwa humane so na fe yene yetie fon so edi nkoma na se 0322498035 0322498035 odi de baby akasa free we dey wa ba wo fa ti wa di nya Robert me ka se fi ko tun granta ayin bo ta te tu gate na pe mako okay Robert mako ba ja wo ye
Yami adom. Kaka mi Kenya say last case ya muka na mika attract say ore imi ya. No ba wa oba ne de awudu say sisaka edi aka won ne de. Bele ka me gwa anka munye di ni. Me say be ma ne dia na wa hwe no. Anya ne dia so a aka wa bobia no na ba ne tua ama bibia e kama me da say. Nyame ensha won so pa. We dey ne ba bia kasa free. Akoma FM 87.9 Kumasi. Went to me and you so kafra. We didn't baby akasa free. But when I pay the nigga make us free. How they so easy. Okay, yes. But I think we can look at it. They are sending no onya kukudu because the way of them man say the beginning to be one or not one. In person of mutual, I say, when you eat diagro, because to tremble you quarry who can't tell. It is a 2 tremble quarter or trade the game, which you know, come as we ever, but so me that's papa Samens Vita about mission and capsules and I make for the ama again was say a to soundy we ya bema na umema yemuno a form where your bar and ye man koye watinka ateko 1 minute 2 minutes na bema junson kuruma won fiti kromun sam nya koko ne hawa mesa ubenya a yes Samens Vita mission and capsules no ebi na etumi aboa for 0240 0240616061 0240616061 within the baby akasa free. Hello, within the baby akasa free. Hello, Mikatesu magazine. Okay, Bema yetio. I am a Tasha Michelle pa a football pa Madame Sibegreen. Money I go pon yejuma. Dame insha no so one so once na within the baby akasa free. Hello, we didn't baby akasa free. Okay, what's here no young for so hello. Hello. We didn't baby akasa free. Good afternoon. We didn't baby akasa free papa yanko. Hello. Okay, yanko for so hello, we didn't baby akasa free. Me kwa mini aba papa bi. Me kwa me wafa kwata papa. Mini aba maso wa santema pon ko fi ase no tan coach. Mini aba ma me man wa bega fonya amoni adwa me boni te wo bre ne ko. Mini aba mini aba ma no me na se na hwehwe ma so papa. Die na be kan wo be ba bonti se wo ba wa ye no ho ade enkona me ni nya wo ba. Die na epiapia wo. Enti mi aba me didi se wo be to nsa afre na no kura bi e wo bia no ye hu die wo na mini aba ma die. Atemo de bari mini aba ehwe ma so pa me dat mini aba papa di ya me sha papa wo fa kwata papa we dey ni ba bia wo ka se free. Hello, we dey ni ba bia ka se free. Adam from Kaso. Adam pacho yenko. Me pacho ma me no ma ayi papa no bibi o wa dey see am beka. It say bi no what worker. Bibi o pa serious. I say had the game on person bekana like go by any matter. It's na what they are some no I can see those over. Me da say asem no de e bi o pa ya wo se wo kan ti ye beto ye nsafre wo ba no ne ahwe shize wona na ye makeup na fe wa ma me wig no wo kuma sports stadium wona unity oil na hwe ne mo me wig wo pe bi wo pe working makeup wo pe ba bia ma besu adwuma wig bi a wo pe bia no wutwa na de whatsapp na shiz obeje na fe no ahwe na wa ma obi ato kama nti frɛ no 0249155776 aha ɛna me de mo si agodie makomfo aye krado a mabusu apane Samia Champo Shores Pepe Little and afe Mohammed onu nyina wa ha wo mo de Akoma Sports to aso yadama se amamo eniti